phone so now kohwe said the order the sani pa si atete pa asem no abre ho pa mahubi mi anso mahubi onso mahubi as a professor Melson no o say malanso mate bi mi anso mahubi na we no woni akokodru a wontumi nko ho hwe bi adofo ade ni streami ewo ye YouTube ne so odi so ko YouTube a hwehwe OTEC 102.9 FM ewo YouTube ne so hwehwe OTEC 102.9 FM na sani ade no explode ye no etete nipa enti utumi hu se obi na chiri bremo no sani edompe no sani ete no asa akokọ a yadwa awaida ho obi ne nsa eno nso ateda ho obi ne nan eno nso ateda ho enti ubetumi akọ areho ubetumi akọ YouTube ne so na wahwehwe OTEC 102.9 FM no na onso watumi ahwebi ede pa but ameni aboafo fa video ne to ho video she we di ohia beka se nani o nani na atu o atu da fom atu nani na atu taze ani is serious okay yanto aso ebusuafo ye wie kase bono ewo kafaba no ewo savannah regional sebre no aposifo de ababetu dwa ya won mo pe omanfo no mu a wo muku maame aberewa a wanya mfinhia no aduokono no dendenden a enya semkuma na eno nam so mane yensentro ni kwame agene boten nana kokoto ewo ne mpanyimfo bi e eba na dwene mu hawo mu nsem a won mabere mu na wakwadere mu yie pa abɔ ho enkomo na woni nana yaw aboaje ebo nkomo edifa asasem we ho wakire mu se anokwa ya pa so obi maame a wanya mfinhia no aduokono nipa bi no betumi agye ne krade afiri nsem nanso ne wohwɛ mu amenopause etumi mo obi ekɔginjan etimi nipa no kora no wohwɛ ne ne yene ne su ne ban bi obeda na de no a asebaifuo nanso no onia ye bekom na baye kora wani mu fuai na ene wabra kwa me agye ne boaten ne bonkomo no sei eno kan sem ne fai oba ni pedua ne yesronko kakra afiri se oba no befa yefunu na kopon bo ne se ni pedua mu nsu a yefre hormones no eboa no ema ne ebu ne nsa efa yefunu ne ade nti na ma oba ho yehwe ene nti na wa study ahwe se oba ebebu ne nsa na obu ne nsa ne ma enye sukro beso ahwe ne ma enye bufu kra ne butumi fu natural because hormones no pedua mu akwa nsu no timi se sa ne suban no onyi ko ne penyi fenim no a sa nsu ne sa ne ma ne emma no ne ma be bring the cause on the pedua ni e ne se menopausal symptoms menopause no obo so bi honom I tell the bofu asema yen ka asema ka ye asema ke ebeti ase no obetumi aka asema ka obetumi di ase no ofa nche le butumi fu ntente na ho titi no hormones me ho ye hyehyehye me ho ye nunu after the age of 60 no ya dia bi a ya dream how problem my friend dementia kra no etimi sim at 60 why they share so ne say obo so ni pakono ye di kan ne arefi esini kisaka wadi sisi apo a obi sa na ho di otimi ni di yo because agreement sisi so ntino omotimi yira no mo na no kopie baby and some of that kano esan say arefi ni amana da won timi ni amafofo won timi kachi ani ntino otimi ka so wo ha wo so be fo wetima ka cha ote come kuma kra na me wo ho ena na jokra no me tu ye ka na ma ni nyina na e ya adwene mo hawo wọ́n yà bọ́fọ́ sọ ẹ̀bẹ̀ ìfọ̀ náà sọ ní ẹ̀bẹ̀ ìfọ̀ ẹ̀nà ọ̀sọ́ òbí àtẹ̀tẹ̀ òbí ẹ̀bẹ̀ nyẹ́mi o nti sẹ́wọ́ busu ẹni mu àná sẹ́wọ́ tètè màmí náà kàrú fún ọbẹ̀ yìí. Ebusuafo ni eni yakotie yei eye nana yaw aboaje Emmanuel wono eye mental health practitioner ene ensem twoni kwame agene boaten ene ne bonkom asem na si yamfa sidama kwame agene boaten nana asare bema ena afi odere ho nana kwadwa apia semufo pani of John entry bosi akon ene mabuto pa mira ho ya famina na kwasi wusu echiam meni aba akosuya ejiwa kodi mana na Ben Abdallah ewo Akana Enterprise ne papa ene nana frafrahene ya owo OTEC enchen hey ena wato nkrade aba se enkomo a na yedie efa
abaya ne nsɛmfo no a wakɔdi ɔse ɛnyɛ nokorɛ wɔ baabia de biara da ɛwɔ Isrimam sɛ obi bɛba sɛ bi asantemam mfantemam safimam na bi a wakɔwo na bi a bɛrima no ɔne na nware na wɔkɔ sɛ wɔkɔ akɔware na ɛsɛ sɛ oku akwalaa no anaasɛ ɔto akwalaa no twene ɔse ebi ni Isrim baabia ebi ni hɔ baabia sa I'm telling you ɛna ɔboa pa bɛyɛ sa gɛn adwombɔre wɔ ntirim story no yɛbɛtoa so na hwɛ Dagomba line hɔ ankasa no problem wɔ hɔ Dagomba line problem ɛsɛ sɛ mpanima wɔ no mu ani kɔ hɔ I'm telling you ɛtɔ de bi a ho Ghana me da bi a meka sɛ yɛ de politics akatakata yɛni sɛnka ɛnyɛ politics asɛm a enka Dagomba line enye bia esese sa wonim Dagomba line nipa da se ni tina afi we ho no ahye premiensa men na ya amkofa report mete sa ya wote mete pa ya ti krom ha so nsem hunu bi so a hwe ba bia wo wote na ho kwasi wo de wuyi no kra ato nkyene a eye wonom ete ho no omo de womo nkwa ato esane mu I'm telling you because abia no ensuo ni yiri a eye ensu kese ye ho pe sa ensuo no kra ye ensuo be pelele no na ho na ni adio aboabo pelele no ensuo na ehye sa yiri a akosua last time bi ensuo kese bi toy yes na me ye fa car efri OTEC ha taxi se ensuo atonti onkosi yen ena ye dru aboabo asia ha yi ene ye hu se pelele ayiri enti car ne san sign na chi se ba befa railways ye wa ha yi wayek man so na traffic achie no eye uncontrollable ene ye see form menija taba nante form ewurawura mu o de me ko wura ba bi ne ye see afro kwanta ena me hu se ehwo yiri pa enya asem kito ena me busa senti say ye to ye ni ne hwe Dagomba line a omo te ho no omo so mu nyina pie dwane omo pie dwane enti se nsuo ne tie onom beba ehu enti se eyemfumu na bia yadeda se nsuo to ne yiri ne betwefa nipa so wo ho a nipa e be hwere wo no nkwa enya asem ketua but because of politics you know yentumi nyi wo mfre yes omo te ho na ankasa no omo ankwa they themselves omo ankwa hwe nuanom edin na woni ebra eho ehye ya me kwafa report ho no no eho no mo hye ye no ade akye ye me diri ho no na mo asase san so bo wa ye fast obi beje odabre wa ye fast obi beje odabre master untumi nka obi entumi nyi because of politics ehia obi oye kukoduru ni I'm telling you oh yes na okra fa wo befam we bi nie okay na me koka ya nto aba ma me na ya nto aba mo na ye den kasi yada mo ase nana ye zoro so abeto aso enne ye behwe awura no ye behwe no akwala no ba bia wokoto akwala ne twene ye no abre ho enne ni nyina ye behwe entimu amwo YouTube ne so no enne ye dwada enne ye ne moa na wa ha King Jonas crowd yo wo so dada me pamcho YouTube no de na edi nkan ba ne no akate foforo da starte enti oto nkra ache so okona akoto ne foforo ene wo chese nana ya Krobea Asante me wo Buokrom Estate A line baba shop we wo hono no na awiei me nso me ne mabedwafo ye wa ha ya ye hwe Asem Beba Dabi dwumadi ne live ene Charles Edu ene wo chese nana ya Krobea Asante gas explosion ya na mo kan nana ade no arehwo enipa da senipa na atete ayesa no ai enipa no se wo hwese ne ade ne te no a eni enyan yenhwe yen ho yie frisa gas no cylinder no obi de kura wo hodom a eliki enso nipa na tambo ene wo de atoso ekina bie be hawo sesan wadwen ken oti owotakura de ton ene wo kyesa akra ya Krobea Asante awurade nyankropon hu ye mobo me wotakura de ena sabre mehwe OTEC TV no live enso ewa ha Godfred Edumanu ene wo se akra mewra ho pa jeje ene wo se nyame hu ye mobo adomako agyeman royal osi akra ya Krobea Asante ma ha o na me nso me wo Coos Corner mobile money center me ne master aboaje anti Julie ene abedwafo nka ye nyina ya bo adem na nana awurade nyankropon hyira wo no abedwafo nyina wate
Evangelist Obey Collins and was hey nana and new money be a who ya what didn't new money be one tias ye what tias yen so in ye owusu kwame and watches akra e so sad now I don't know what to say kra e to the bia yen kasa yen negligence and so to me man this kind of explosion is see adia ba ko esese ye hye so and esese explosion no e ba woni pakura eba ofie no enya won kwa na obesofa o neighboring efie atwa wo ho ahia wo neighbors ni nyina no ebi beka won meka se nipa no wonam ni baabi na ade na kotwa ne pau muwura fi de si wo kumase askwa ha he baabi askwa chei obi wadwoso obi wo mamponten boom ne ba ye no wote enti ade a ye frɛ ne gas sam from agya no ye mfa ni agro enti se wo ya wadwene se wo be use sam from agya ne bi e wo fie cylinder ye mfa nhye baabi twetwa pua bi na ade ne ho kyere no cylinder na ankasa ne ho kyere no ade no eba e de pressure e na di pie ye de niti asan bua so akata no wate ase na wo se bie na ade yi leaky make say tai bi e da cylinder na no tu se di pe o enu nti ade ne leaky wagya ya na ade ne leaky oku obi fie na wo obi the kind of cylinder o use a otumi wo sa ade no apropro cylinder na ankasa e pro cylinder ne tete sa wode bekọ na ya penti ho se be ya ade no empro dade ne mpro no onye o no otete ho oh se no ana ma use de sa enkanka ne wo ma omo yenuane wo public places to wen ukotwo baabi na akohwese ne ne cylinder apro na tete ya onfa ho ono na ho ne ye ne dia no wonti ho bio enu abie no afa sebe enkrofo de agu ho enti se explosion bi kura si a ebi nka no misramo manuanom moma ye hwesa de ni ye ni enhye ne nso se cylinder ye use wo fie no ema ye mane mprontete yanko penti ho yemfa kala yemfa bi nkwa keka ho wayire penti se be ya ne ho be ye den se ya ne be je wo de kwa gas filling station a wono nye wahe bia ade na enye atotwene tofoforo se taye da na pampamu na asaya enti ama ade na liki a de kwa mo sesa no sa wo ko feel gas bia sa ni titai ketwa na edamu a ye de ade tua ni tine so a cylinder no gas ni famu pie e de ba obanani mo no eno no nkada bia me ensesa no mentwen kura mani liki ansa obi de liki o wo de ade na hye tokrom na liki no asa tambo no de atoso ebe proud akọ e prawa ni pra no nyese praketo abi o etwitwaw because ade na de force and ade explode enti boom apostle safa video ne toso hwede video a eda YouTube na hwede enipa dasani aye kona ko hwebi ne monhu Ghana for say ye hunu na ye ho a ye nsuro hwe Ghana say ye hunu nka beda na asofo yi ya asofo binom wode ehuni be hyew mu anti wo wusuro say ye hunu na ye ho a ye nsuro hwe kesi yakoso ani ehunu na ye ho enti ko YouTube ne so kokko hwebi na ehunu na hunu say cylinder kra no memfa nhye baabi a ehon wo wasiw fie hwe a wasie enso cylinder no ehye kitchen esa hye ade na yebo ye kitchen so ade wo your friends say kitchen cabinet na ye de cement ni ade a yabo no so ade akohye sa tokro nim ade wo pe tutokro fakoda na chi obi be fa bodade bi na ma ade ni nhyem na mfrema emfa ho wo wonya sa ade no wahu achina bi hwe de nipa nam na da ho sa no hwe YouTube ne so enipa nam na da ho sa no enipa nam na atwitwa obi ne nan ate obi nsa ate wobi na nietu ana da YouTube ne so no apa de nkyira Central Region akwa aboso na sa asemu yesi a eda ho a wo hwe no hwe ne monhu na hunu sa cylinder no a obi say o minya me cylinder die emamadua ne ye ntentem na emom ni owuo na te enti sa wan hwe ni yi a eno abekun ebekun ade ne liki wate ho ade na epro cylinder na tete o hwe ase na tete tantantan ukwa gas filling station ya na arwe ho na no me kọ ho ena mebusa me line nim na say cylinder we nipa dia ya say ni wura ne gina ho
na me ka kire nipa na wo feeling say won so wo feeling saade we no won can be won na the technical mind you have the technical eyes you can tell the person say saade we dey you wo and anity wo fie ho ebetumi explode ebetumi asai ebe sai nioma wo fie na wasie ni sika na ade ye yo ebe hye no ebe buda no ebe twetwa nipa enti won to ne for oh boss say we dey you nam si we dey eba ebia wote bɛn kakra bɛka wani na abɛtene ya nipa na atwitwa gu hɔ saa do nipa nam na atwitwa gu hɔ saa no ɛna yɛdwo ada na mempɛsɛ me de fire ne bɛhyɛ seɛ mpɛsɛ me de fire ne bɛhyɛ seɛ nti odi afam kɔbra hello your friend is of mama na Hayford me yen century me say ye actress ɛde nyuma hodo pii ekeka ho ɛna madwumaden ti mapo me den ho hia me papa na se ban mapo me den ho dia ɛno ane Jifax mixture bonje Jifax mixture ti minisisi yare bia ɛyɛ so flexible baby awo beto afa bia mitimi tina pabwa tenten so just say Jifax mama your best mu akasa minia be ma ebema wusu wa ye be mama pa say ti ameji Jifax mixture tumpre ko pani say eduro no hote ye de afa abefu nimdie kwan so eni fidie won suom e na ye ne friendship kroje ye no nti ma ye resade eno wane Jifax mixture edure wo benya bi wo drugstore eni herbal store bi e be na momitie enye ma penfo oba a o ma kwale no fo ana akwala onyanya enfie dumienu Jifax mixture pa Atadwe ene yate denne ni nyinase mo a yare kwankro adane kodanna esem komu a mochim ho a enye mekafo nask heba clinic ede amamo nask heba clinic adokta ekukudam ene nintire ene mfidie a yede abegu ho boaye emehwe yare bia mu na yehu ne poma esibre nask heba clinic yare bi etese awo ho nsem stroke onwedwe ene hawo fibroid diabetes anase nam yare ahodo koko yemkro ene hawo bema wa emre bema utabiesa prostate eho ensem ene hawo anase unompe ene ho atechima malaria ene ne kekaka ho ni nyina se odi wani chirem on nask heba clinic yo ahinema kokoben ye ne hose no ene di anywhere enkran taifa yo David Junction adjacent Fairview guest house so pesa oni etwetwe enkoma 0244120269 ana 0271989197 bomode so do how edekwadade nyina eba abedai nask heba clinic nyakopon enam yeso ebesa yare ama ho ato pese nask heba clinic ye number 1 Miss Chania Bisaheba capsules. madansie ni Hey, and to what in your pan and what's the said Bisaheba? What is Sasa? mendia unim bibi and net dear for once my chiwadi adusa heba mesana who come from mammy no oh my number ti wadansie me pa kaneno na misisi na mintimu nyina twetwe me na me koko yade so tete me number dusa heba mesia yi nyina tuko and my free adusa no idea ye tore de woni na yenye ho achi ayesisi yade ne koko aduro kase me say e panso kro ne adwumodin bebrepe sanye dusa heba mesha enka mawu na wonhwe wodo na me kra me se me bo abaso na nsai die ugina pranne afa eya dusa heba capsules no se me gina ni hosa me ye bema mu a ajanie eye no krepa adusa nre obia tumi no bi agisa penfo abatan ya wo kwada no fo ene wona woni mfie dumien kumase atofo ne atofo kwadusa heba center ne clinic I was so me macro go filling station down no emu ene so me Pentecost asol down afa enye na e wa heba shop ne pharmacy bia mu free 0500 110 115 adusa heba madansie ni Alright, Ghana, back what to babium, I will bring a busumimu. Men you won't every son of Montoya, de best saw my Ghana tibia. A young fear nabium, I de Emanana, that's a sign you bet to me, Abasodia. No waba over to a woonya pa. What you know, Dean said you bet to me at Tuapa. Umayina and Montreal, na young Conco trade. Kayo, Sakweba, Kupa, over to me, Afaso Atua Banese, over Trudi. Now waba over to one so, ever to me, Abwa at little of my Ghana, yes, Shabra, our pampaso. Kai, say a
yɛmfie 9 ayɛde ma nana na mmom no ne edi kan ene sɛ ɛwɔ sɛ wokɔ ekotwere one blade one down yet to manana Yediaba, Prekasa natural ginger drink. Papa no yediaba no, we natural, no sugar, no preservative. A boost to immune system angasa. Adi yeni ya Prekasa yenim ya. Yenim say yeme pi many pedria. Any a one can bomo. Aye Prekasa natural ginger drink. And a kakadro dasye. And tisa wono moa. Unyatin kano ankasa. Ye can you suno a non-alcoholic. And yensa ebro. Sese, onum drink. And so now we are wadru. A yaman penini kwadengina. Prekasa natural ginger drink. Eye Jonyan Enterprise Agro Food Processing for Sanu Ejuma. And a Food and Drugs Authority. FDA should on stamp what team so. Bosheba Plaza. Or Repair FM Dining Moa. A Doom Kumasi Prisons Runabout. And a Wubenya Duduo Etu. 0244 164 527 0233 593 324. Prekasa natural ginger drink. The drink for strength and vitality. Okay. Yadamwase. Yakoya Yaba. Aha. Eye 102.9 FM. Aha OTEC. Kaisha nenso se Asem Beba Dabi dwumadi no ene ye de som ewa afidie yi so na ye de ama no. Ene ye bosome nson ye de to so aduonu nson 27. Bosome nson no ne de to so aduonu nson enenne. Na dwumadi a ye die okọ eye OTEC TV ne so a odemu live. Ye hia ne se obe search for OTEC 102.9 FM. OTEC 102.9 FM ewo YouTube unya seche na uhunu a eya subscribe afeisa copy link no na share Krobea me na maye bida last week me chemo credit ya fine ewo afidie so na me ka say mo share ye ewo Facebook no ene de ya free Facebook ya ba YouTube mo copy ye link no na mo share dem others sa wo be share ni wo Facebook o sa wo be share ni wo WhatsApp o sa wo be share ni wo Messenger o de hia ne se wa share na wo sha ye track na ye hunu mo be share ye link no montan share mon so mon share ni wo Facebook se si ye ye ka sa kura apostle akopi link ne de akoto Krobea TV on Facebook me ma share wo hono no enti won so Facebook no copy en YouTube link no na ko share e wo Facebook ne so ana spread it fama unuanom nyankopon ya adomo a ye becha won so credit e wo afidie so na asem a na me ka ho asem cylinder ene gas ho nsemi ena Daniel Juku owoso ene wose akora bibi sei ba na yaresabiafo na ehuna mane Margaret Oseyakoto onokura nso se nana eya asem o wasem we ya wo kan eye nokure pa yen cylinders ne de asese na nso yetete ho asamwadwon ene wose nana ya Krobea Asante ene ye ne na abusua cylinder na tete wono mo ade hye saa no yamo wono mo yakọ justice anan wase Krobea very very serious o na neme wo ejiso ache na krom Boss B Ventures ena menso mehwe mudwumadie ne live Teresa Richards and was say oh God nana ya Krobea Asante ensem ha na awurade nyankopon mo ayen ene ye wo Liz Baines and was say hey nana ade no ano hye Kofi Asempa was nana yeda ase pa wate da bia wotena se a o ma yesua de yeda ase for the better and best education ya da ne da wono apamfo mode mayen enso ewo afidie so Tweneboa Alexander was say Krobea Asante me wo Lakeside the tieso ena menso mehwemo Amina Ibrahim en was say ensem ha o nana ensem ha ba nyankopon hu ye mbobo akra ya Krobea Asante kira patre de hye ne me nana yaw twumberema ena awie menso mehwe live ewo YouTube ne so awurade nyankopon ni nhira ento no abedwafo nyina so wate yeda ase Emmanuel Mensa Junior oboy critical wonu nso nie na no critical odimisim wase akra we ye live na nyankopon so nhira oni wa pamfo yenso yeka bonsomo ho ya ye hwemo okay na dwumadi a ene yesumi okọ OTEC radio so ewo France ebruchimem ono mo fire live ena Kings Radio and TV enso wo Paris France ebruchimem ono mo so fire afei Brainy Radio ene Patmark Radio Amansan FM Abawa Radio ene GN Radio ono mo nyina wo United Kingdom
awie onom so fa yendwumadi live ena dache hima radio enso ewo Denmark so ko tune in so a OTEC FM what ya hwehwe OTEC 102.9 FM on tune in ubetumi nso etie yen ena uko downloadi OTEC live ewo Google Play Store da ne da yendwumadi ayedie no ubetumi etie yen anopa kase bobeba obete oduefo akonobanka wonum be make you day ne say Captain Koda ebeto aso ene education na hodo a wode beso mo no academic and matured minds etna se on the nyansapo show na ye kyerɛkyerɛw ye wie nyansapo ne pɛ na awurade na ase me papa yewura Mary James opokuware ono nso atena se abrabom afutusem na wode asom papa sore ya Asem Beba Dabi kase bono na ehya ase every prem to bre na chese free 12 no kase bono Asem Beba Dabi kase bono ba 12:30 na afei abedwafo na ankasa atena se na afei ye de dwumadie no ankasa ye de abesom ye free so pe na ye gem de ama Dr. Cash odi dwabrem no no nso de abesom kosi se no nsia bremu kase bo enso beba ansa na the royal man kanu enso abegi adwa no every 7 mu no de the royal sports enso asom sa pepepe na toatoa so a wate ase enti ye wone pa no e de mamu na dwumadie Dawood Scientific Herbal Hospital for boaye ye wo time herbal mixture e ya bibiduro ya ba wonom nso tayechi ye wo Nask Herbal Clinic wonom nso ye ultramodern herbal clinic amantam nanso esne edikanfo ene ye wo Ba Herbal Center Dr. Nkase Dr. Numpe wonom nso boaye na Agbeve Herbal Hospital ye wo nuro ye wo kwamo asa oba ye dimfidie hwehwem na ye penupa enso ede maw awiei oba ade achia me agye adwa sabre kro na mu nso no akorampofo berema enso agye adwa jataba wa ha aposo wa ha ena afi na nadwo adomachede they are the managers of Asem Beba Dabi program onom nso wa ha me nso metata ho bi ena awiei yesom nene ensamo a ye de ba no eye ensamo a emuodu Apostle Akwaba. Yejela na Krobea. Umpom to say. Yesu adom me ho very good. Very good. Very good. And what nanti krum kakra. No kre. Sadia we eba afofro na ye 50 Ghana cedis. Ghana for 5 cedis. We eba afofro no na ye 50 Ghana cedis. Na Ghana no sebe obi ho akere no na ye gina ho kere ne so na ye de bokro no. Na nka koroba ya lockdown obeba. Edwomfo ma de no ono amfa anya ye. Edwomfo ma de na edwomfo ma amfa anya Ghana fo. Me pese me ye nya ado stew. Me kotonya ado anam de abeye me stew a me nko ama no just am to 10 cedi ko. Nya ado o. Enti nipa ho akere no na afa Ghana fo ye gina so ne de capitalize ne de agisika de agu ebotom. Say 3 cedi 4 cedi gina abenya bi. Say ahokere ba na bi so fa so di yie. Ba we no so kra yes so sha eya ahyekata anu ni bi. Ena onam krom na wuhunu na amanfo hye ne nkakra. Nana eye katwano na na say face ma ai face katwano no ni nyina. No de nkofo hye. Nkofo hye ade ba kwa me hu ya no pe ya mani die pa say bra me kɔ field no. Baby am ko fa car se wa ba junction ho driver ni no say na na do abiem se omumfa normal se de omumfa 99 no driver ni be fo car na car na ma na o he say o se wa wunsi no smas ni sifam very good in fact me bona ba so na mani age pa ma me bi tim ne de na ehye ne bag mo so o be hye na o se ma me won sha asi ko o si no de ma no mu ni bi ni no car ni ginai e ma o mu to bi ansa na car ni tu very good o ya de pa na say ma yen hwa de bi enro anana do kasa do o kire se ya biatum adroba fotu mi famiensa ne wo 99 no kesi kanenso yatum I na ewonchinu ahye ubi wo monten so ana na me fo car free efie e call field no enkoma no yedi ne car ni mu ano no we say na do si mo fa normal a person na mo fa ne de I say lorry for mo so mo hwe na mo te so ebi mo ka say o driver ni bi ka tell me say GPL2 for mpanimfo be kwa akosia ebia na otu we no madwendwene ho ebia omitimi ateso enti ye personals for na yefoka na yeso ye expect say omuso beti lorry fair ne so se na be ya yeso ye ho ben han kaka enti so ndie sese ba na mi kotwa medua no manya ntwa me bie to ka ho a enye yie
enti adroba for no mo ankasa no mo ntemo ho ase enti so ne ba mo adjust to it 15% na mo de ba munyi free so na say akatua yantum private sector for kra na mobbo yantu akatua mu wo say wo hwe ba bi a lorry fare na duru e na case council say yenya pagya mu pe bibia aboko aduane bo yedre say enkane na me di fufuo ni aponche 10 cedi sesi a metumi adi fufuo ni aponche ama akome ho tese na no de oba ade kan ya chese manya 20 cedi oh na me na Sunday enra me se me kodun kuntumra bomu na me call market se me pen kuntumra me se bia menya be 1 cedi na se 2 cedi na 5 cedi 5 cedi anu ketua bi o 5 cedi ko onu a oputa ntimi nya ohwe tichira oto 10 wo betwitwa tese de mpa bia so wato 20 so se to na ye se eba fo no ne void enti yesre empanyimfo no ndi amon hwe nanimu animu ya 50% ni munyi adroba fo no nso se yi a montem ho ase because agreement de ne mo koye na yetena ka animu a ne afili ntokwa na me se ye fili bio ne se wo tena ka animu a sane na tie no saa ne ye ko ne dia munyi yi emfiri so ne ye ho ntoye okay ene oransu mu edu kopie yo akra me da se ene anopai me sorry no me di mani tre akokọ amon eno wo asokore mampon municipality emu na ni nyina ne se wonu mo wadweso ana asokore mampon eba no police jurisdiction dia omo nse kan won kon ho amane tinananom e won se do enti free enra numre no eba bepim na no pay sorry gbanan ko se de mi tirem no ye ko ya ye kotietie mu na eye no kresa ampa se bibisa atumi akoso enra dan na yeni ona asem ni si won anim di nkomo no obi ntimi hu adekode potia ye ko fa me ntimi hu ase ne baaye enti ye ko ba asa ne buwura krachi na wati nananom wo ensiedo no abusua fie e ma ye koto no pay nyasam kitwa me koduro kwa na awosia gume ma me ni su a enyasam kitwa nkofo abo prefie no mo a omu twa adwadwo ubusa obia se wonim die nti a e ko fa me ntimi hu ase ne baaye na maame bi abusuan fira me koye no maame bi dina park so na me ko gyan nchembe no onim se me yensentro ni woni kromafo ni bi na edi nkomo na o chese eye gold hu agudie ena omako ho an ntokwa no enye ne ntokwa omuta ako na de kofa yi na ban so musu se krati ya ye friend kofia koye ya ye friend dodo na friend la bista na wetina nanom wonse do no akofa abusuan ni gold no ona no omko ye no eye abusuan tintin ni bi utremu a umben pa a omutie abusuan fie enti de bi omosore anu mu koso de bi omosore anu mu koso na enno ada no omko ye no ema omupata ma obi antam tete papa ba ko no so fra abusuan ni mu a omutese na ni afi kakra ekofra kofia akwai ekaten se mi ana me wo fa asefo no mu makoma bibia ni ho biom nti oni ni gya ho no mu a oni ni di nkomo te se wo fa ase ne wo fa ena krati bi a omususu se onfiri kromu ho na enno no mu chese eya akoside enti nkofo bi ebo dompem egu kem eba anamo akokọ amon kromu ho no mu baaye no ne moto di car na ti kan esefata senke be a efa be 15 efa broso ane bi tale ho enti ekoba asa no mu di kan ko ye no na emrante no mu mfiri kromu ho no ekota kofi akwana we ne busuani na ti sa kofi akwana we ne busuani no mu friend no D black ana akrate ba ko so kan omu nyina adwane omu nam omu de D black ne san kofo ni free abonten ene ba akokọ amon kromu ho enti ndokwa ne eti ye na onu no fa ni gina odi nkomo no ana de on free kromu ho a onye busuani efa ase kan eko gina kofi akoye ti e friend labista ye eko gina na ti na ode wo ne kon ho sa ode wo ne kon ho na according to nchiremu ye nsaka ode wo ne kon ho no na kofi babia kofi akwa no won egina ne eye soro ana class na odi ewu so egina fam enti wo huri de wo ne kon na otwe fam enti wo hwe ne kon no ne kon bonku na ayese de wo twa apontiti na wan twan wie no Jesus Christ the kon mu eda ho no mo utimu se ni kon ho niema ne ntintiri ne ade ne de wo twemfoni na utimu se ntintiri ne kon mu ho ni na no wo hwe ni ya obehunu se wate no ho ne de mu kire se krat ne kobaaye no agi sikura wanka bi ena omutia mu se labista ewu ekoba asane de na krat no a odi ewu no ne namfo no de omotuka no adwane ne moto edi eche ne moto na ntimi antu nti kromofo no etwa agya to moto ni mu ese no omosi moto no ana krat ba ko a oka edom na omufra bonten baaye no omu de
Kromo for ntimi bom ho aden eti ono so de no koma Pakoso police for sisi amino kasa do matimi achi nipa ba ko a owo police for ensem enti krat ne de se de enu a beto adwa firi enu anwumre no bepem na anopa yi die na Krobea watina nanom won se do na bra a omde sika ne won se dem tirem wanka agis no munya kanfa ne ntum no mo person ne ko hospital be mo anya kanfa na ntum enti abobo ya pan na esi tuo no eno mutam krat no omde ne tum omde ne tum omde ne duru ajusu living waters former Metro FM opposite krapa omudo na say Dr. Forte say labista yi watina nanom ewo ensiedo na we ni awrewo se me free akokọ amon no wo ajusu municipality mu eba no na Krobea oni a one wo no mo ba ye ne ye hwan ene hwane a nana medase ohwa krati ya wote mfimfi yi a bekoduro no na ye pewo na asem ni si won anim pa mu kire se krati asem si ye no na oho okay na osa ben labista ya wotina nanom wonse adui oni ni nua na emom ne se adamfo bi ten nua oni ne dato nse di labista nanam otu a wotu bia no krati eben ne pa oni ne nam okay enti yesi nanim ankasa de course bia no odi na ni ye twa ne nyonko ne kon no ohui a odi na ni hu ye ena maami so a wahye ayi atade kokoyo ono so ti hoyi eye labista no a wati nananom wonse do no o maami nua maami ne di labista maami achi onse asem ne koba se ya nipa be bodom pima betia maami a ro sem se ya to no no koba se ya be yedine se obetumi anya no ne nakasa enti maami so ewo ntiremu kakra nam se maami na nkasa ne ba no entumi mabinti no maami we no yi nipa bo ahye ne se oni akire bi na oni ye mbra hase na de wombia nso no omunkama Asem Beba Dabi ene OTEC atiefo nyina enti de ekoso okay mo enti atiefo akokọ amon eye kro ye no wo adwoso municipality mu asem wasie ene krachi bi a wanyamfie be saduonu nson na eye abusuan tokwa enua ne nua ene eko abonten sofo abam na yenim say ye efa baako na ekofa asa abonten sofo no say wonom ye killers say wonom ye squad en wo mo ba ya yenim onom ba mu bie no de esi ye ene se krachi baako ye twa ne kon ya enipa gina soro kwabena ne atumi atwe seka amoa seka ketwa kitchen knife ehuri ede awo ne kon ho no de wo ne kon ho no se wo si ontumi hangrium onye konfa no che enti de baby a obesi fom enti wo si ni nyina no na atwe nwoma ne ba ena pau enti sa wo hwa ade no a etwa pa se o wa akukoduro se obetumi ahwebidia go to the OTEC TV ko YouTube ne so na hwehwe OTEC 102.9 FM mesrew se wonsuro dia ko na mum so usuro a don't go there please don't say Krobea not warn me I warn you that is why I'm saying say usuro a menko ho se wonsuro dia ko ho apo fa boy no se ne omu twa no emom ya cover ho ne kakra fato so sesia na etiefo enya binhwe fato so na etiefo enya binhwe ade no eye very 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 sad na apostle kokodru akokọ amon krodua nimu na onum hunu se krachi na wuo no sebe na areho muma yentie sene na eho Okay, 102.9 FM. Okay, 102.9 FM. Okay, enti Kofi akwa adofo ne maame adofo ohwa boy no be popular because nipa ne wo fie ho nye nipa ketwa ya arehosem wei ato won no sene na ene fever ne te
bra aposokoduru hono ene abo amoatibi no ba do ko YouTube hono mo a de wo hunu emfonyini a eda hoi eda ho eye cratch no a wafri mu no wo sha what the OTEC logo no ato ebia bi sa bia no me pa cho so pesi ebie so a o de type bi so ana open the top say you shall not open the top the doors one e be bie so you very serious to the extent to say nipa di nipa wu e wo Ghana mamu aye nwene ho nipa huni ne nyonko nipa so ya aboa na mo nkwase anu bone aye no munti and small boys yaba kawi e mpanyimfo ade akora num wi say 2019 15 and wonum wi ti wonom na se fia ba ifo kura san wo mu dia ni a connecting the nasim ti wona ma hey boy now say wo podam Asem, you are going crazy and definitely you'll be mad oba podam so because ya get connection na wie and a we teacher kan ye no say wo busuafo pe wa ni aye sa connection no ti o de ko fa wa na nya hey boy ni e de asiso enkwase atra mo abuse of tramadol and then the boys aba hey amanfo ye open top hey open adults do any afoso bie open adults hey open the top more open the top near more so open top now I beg you nobody say you serious ade na no hye ade na ado ya tweniketu abi wo mu hu se ne ade no se ne twai enti the abuse of tramonti wanom tramo wa fagwamana wanamana na no kotwifom Asem Beba Dabi say who's a young boy nom drinker mentam me wo se wo kwa akogibia nom obeka kire say this drink na bundle onya ka bundle ni pedane tramo wa so de egum no wi a wa hono de egum no wonya ka bundle ni pedane young boys who saw young kukuta drink and can now to me jibi no more says any biom nom I'm saying the truth for you many biom nom because tramadol awon mo asuagum no enye bi no am de koye akura bi wa asuafi a chiase ya akura yes am ko hwehwe na ehwo asem sorry ye JHS akwala wo enti se tu babafo se so okonu obi akota drink de bread se wanye no mo e mane nom adwom boni wonde mre mabu na aba ni trim enti so anonom wi wa fankwase atra mo solution won mo hwehwia wo ba na nia ye ne gangan kwasia on pedwe bia enye Jimmy Samson enti so twese kan so de bedi wo de bedi o twese kan so de be wo Asem Beba Dabi se ya bie akufo ado abie ye be sre Ghana police se wo mo mani nko moto womun cheki motofo se so mtumi tina so mienu womun cheki womun yie ena wie ma memmo tech police fo aba so papa bi wo tech police station papa panyino ne na aye ne ya akora I love that man why would tie me bi aka kire sa papa ne say I love him he's not like the other policeman the boy obi funu okwaji obi funu boss we he's not that man is very hard working our tech police station where papa panyini aroba fo nam tech kwan so nyina ombehu no ne na ya ne yakakra na kra se papa ne peli gina ne na ne so wo ye moto wo ti so tu wo ye abobo ya wo mo ntwam da just wa check you just wa check you so the tech police people today I clap for you me if I clap for you I monitor you do anything is not good I'll come and bash you Asem Beba Dabi me bo abaso a me ma trim nyo de wo ye de anya I'll come on the radio top I will bash you enti anade I praise tech police people why ya de papa na ne na ye ne ya no nipa bi mu say na say police administration ne bo won mo abaso Asem Beba Dabi nyasa akwa ande so no de onim hwe ai apostle kataso anashe eno akwaba ben fidie no na kasagum o te say me pa ocho ye o udin de say maame me pa ocho ye frɛ me amatawia kofi akwa la bista yi a wa free me ye ode no me pa ocho ye me ba no oba okay
ɛna boys no a ebedi sɛ awuo no ɔmo nso yɛ ɔde me pa cho ɔmo so yɛ memba ɛne me nana no ɔma ne ɔnana no na kyɛ sɛ yɛ abusua baako mu ɔmo a ɔmo di saa dɔm no anim bɛyɛ saa no ɛyɛ fa ne fa bɛn kyerɛkyerɛ me hɔ ne mu kakra na mente mo abusua asɛm na sɛ ai me pa cho yɛ nyina yɛ abusua baako nkyekyɛ mu bia anim na ɛyɛ me ba Olabista no wɔne abɔfra efe no owula enya akasa akyɛ enti wɔn mo kokoma yɛ patai atwam enti no ade ne de minim kwan yɛ ɛfa so ba ya ɔmo sa akoyɛ na entɔkwa na ase no biba akyɛ kakra me bisa me ba no sɛ na ade na da bi ono owura ako ɛna ɔsema owura ɛne ne namfofo nkora bi wɔn mo ta afɛfɛ mo fon so enti wɔn mo fɛ mo fon no so a na me peke fon na no makate no aso mo de yɛ me rough Olabi na ɛka saa ah na ɔka kyerɛ me akyɛ kakra wɔne ne kun yɛ ni mu na me frɛ no bisa ne sɛ ma ɔne ne nko na ade no ɔkyerɛ mu ɛkyerɛ me saa ɛna me ka sɛ wɔn de wɔnya de wɔnyae enti wɔsɛ wɔn mo ma ne nkora na san yɛ ne saa enti ɛno na ma no kɔ hɔ no ma ɔyɛ na adwo sɛ ɔbɛbo nkora na ɛkɔfa akasa bae na nkora ne bi ka no ho enti no ɛno ntɔkwa ɔno twɛm enti firi wɔ kɔ no ntɔkwa na saa to so sɛ minim sɛ bia ɔmo saa frɛ ne bia mu sɛ ɛno de mentumi nkyerɛ aseɛ na nnura de na ɛbaayɛ no anɔpa no yɛ so wɔ mo koe minim kwankɔ mo fa so a ɔmo koe meba ɛhɔ no krache bɛyɛ fidie ne ma me ɔho te sɛ me adumu very good udin de sɛ chefe me Peter Sapon wo de ne Olabi Kofi Akwa wo de no paano no me ne dai bibia one ne dai bibia enra ɛde asɛm ne si kyerɛkyerɛ mu kyerɛ me enra otu kwan nti enra na obeduru yi ɔfrɛ sɛ ɔbɛba adwoada ayɛ ne nanso yɛ hɔ a no ɛbɔ bɛ enra ɛbɔ bɛ fa na obeduru ne yɛ sɛ ade ntina wanyamba ene na ɔsɛ wɔnya hwe nti ɔbaa na ɔsɛ yɛ mpie ne nkodidi nti ɛkɔ na ɔne saa boys ne saa sɛ yɛ sɛ ɔmoko nti kɔm ho na ɛpatae ne yɛ ba afie nti ɛbaa ne yɛtwa bibia so yɛ hyehyɛ dɛm ayɛ hɛbɔ ne yɛ hɛ manwifo match no kora ne yɛ hwɛ nti yɛ hɔ no ma na ɔsɛ ɔpɛ kodidi wɔ abɔntene yɛ sɛ ɔnka adwuma na ɔbɛtɔ ne yɛ de yɛnkɔtɔ mbrɛ no na ɔsɛ da ɔno apɛ sɛ ɔyɛ de ɔnante no kɔ abɔntene nti yɛ kora na obi bɛhyia no ka kyerɛ sɛ boys na ɔno mo kora kɔ fast squad ɔmo de car ma aba nti yɛn de yɛnwa ne nkɔ fie ɔno ani nuanom na ɔne ɔmo kɔ no akɔ fast squad aba car ma ɔmo bɔ pɛnto abɔntene mu hɔ nti saa de yɛn de yɛnwa ne nkɔ fie nti na babia ne yɛ wɔ no so ne efie kwan wa ana boys bi ɛbɛn no mo kasa de yɛn de yɛn bɛhyɛ ɔmo fie hɔ no nti yɛkɔhyɛ hɔ no ana car ne yɛ de ɛba hɔ no car ne ba yɛ no mu yiyi na ɛhɔ ana ne nua bɛma no ayɛ fɛ no yɛ no D black no ɔbae D black no ɔno ani owura no ɔmo yɛ nuafo ne owura ne yɛ nuafo D black ne nso ne owura ne yɛ nuafo nti owura ne de ɔne car ne bae ba ɔmo kɔgyina one side na ɔmo bɛbɛɛlɛ ya nti D black na ankasa mu na de squad na ankasa bae nti ɔmo bae ne yɛhyɛ ɛdan mu hɔ na ɔbae na ɔso wenyɛlɛ bia ɛyɛ abusua asɛm nti ayɛ den yɛasɔ bɛ wi nti Olabi nyɛ den ɛmbra ne nka nti ɔne la Olabi yi deɛ wawuo ne Olabi no nti no ɔne ne ɛkasakasa nti ne nso gyina pona no nti ɔmo kasa yɛ de nim sɛ bibia ayɛ fan ya because ne bla no nti nim sɛ bia asɛmbɔ ne bia ne akyire bi nti ɔmo kasakasa na sɛ na baako squad no ɔde bae na baako agyina wins yehu anso watwe se kan na ɔde fabula yi bagatrufu na ɔde Olabista na ɔtwe se kan no ɛfa no kɔn nti yɛn sumo na boys ne dwane ne de Olabista yɛ de ɛkɔ hospital nti koduru na doctor say Olabista yɛ nyamedua Asem Beba Dabi what the ne call hospital way Living Waters OTEC 102.9 FM enti muduru yɛ na doctor hwɛ no ɔse wawu ebia obi ntumi nkɔhwɛ yɛn wo OTEC TV ne so etwa no etwa asɛ kyerɛkyerɛ sɛ ne yɛhɔ ne twa yɛ sɛ ne na Olabista egyina soro na abrante no de sekan twa ne gyina fam na yɛ de yɛ sekan bafo de twa na ntwenam ne bi no ani mu twa kyerɛ twa ne bia nti na hyɛ bag mu weapon nti ɔno kwa de boy no twa ne de yɛnim so ɔka ho ɔno no gyina hɔ nkɔmɔ ɔmadi nti ɔma plan nti ɔno no gyina ɛdan no ho nti yɛ ne boys no maka na ɔmo wɔ akyire D black ne bla no ne yɛ mo kasa no no Olabista na nim sɛ bia ɔma so bibia nti ɔno ne bla ne di nkɔmɔ ɔgyina windows ne ɔno ne di nkɔmɔ na boy ne fa ɛho no ɔde scan yɛ den ɛwɔ no wadam for Olabi ɔyɛ adwuma bɛn ɔnyɛ adwuma ɔyɛ adwuma bɛn na ɔyɛ kuani adwuma na ɔyɛ na yɛ sɛ so nyame so timi yɛ ɛna mo so timi kɔyɛ galamsey mu
and just I remember when you be on said in San or Juma say, if you was sharing in San or Juma way. Or your breath for. And where been a Peter House or ye? Patron. Munina Mutumiko site. Patron. Mutumiko boom. Obano, Mabusian, go to Asem Beba Pimuda, to say the name be ken. Go to Asem Beba Piami Akase or Labi, and a good and I couldn't hopping. Papa, me patron, dear, and truck a sepa no mucha. Your busham go to be any wa. You cry by and taste your busham go to be the ho. Na or Labi, Aqua Fenton or Monene, and as I'm an abassa. Go to some cry, dear. Wamo boy, Kuno Mukuno, and so much at the air casa go to dear. Obia ni wo go do we feel say well oh yeah maame sabe de we ne maame enuane wo enti unni mu kakra na owura ani di black ne nso ye wabusuafo de pa ne botaye nti ada wo mu gina so de ko owura ne olabi no na me kire mu say wo mu ko no me busa kofi say kofi na ada na da bia na no owura ko no osema Asem Beba Dabi saa owura no wone ne namfofo aso wo mu susa omo wo honkola owura ne be wo bedi mfie be say owura no ebia be 15 to 16 years 15 to 16 it was a friend na say or pick a call no wakate no na say omo ye no rough saa no omo de ye no enti na okọ so e de okọ bu no em ka so won de wonyama ne nku biem enti free ehọ na no na ase da bia ntokwa no ade a me ba ne ka kire me ano na ache kakra omo kun first na bibisa no saa asem no ka kire me go do sem bia ni ye fie wo mote munyina mote fie ba ko mu ana chese olabi no ye maame afri abusu afie ni makosi edan nti ye yate ye maame ha olabi maame no ete ye maame fie ana saa di black no ene owura no enso so ete ye abusu afie mu ho tobo munyina mo wa abusu afie wa akokwa amo enti olabi maame na je se olabi nana akosi fie enti ho no olabi maame ne munyina amote ena di black enso ne owura munyina so ti fie ba omo no te abusu fie ni mu o maame yo olabi nana ne de ne owura maame ene di black maame me maame ye olabi nana me bo me trazy ade bi the reason why I me busa question we no me wie no abedwafo ne adofo betiase kire me honi mu kakra me maame ene olabi maame me maame ba ene owura nana me maame ni nua ba ene owura nana o maame nua ba ene owura nana no la di black ne so di black ne so omo so eka abusua no na omo nte akokọ amowo no omo nyina te ofin so na mon ena ye fie no mfansa bosum wo honom ye fe ne taakula oka sali di black ne maame no ena ye de ne betena ye fie ho wa akokọ amowo na anche ena maame ne di frim enti ama di black no aka efie ho enga de saakula de a enke abusua no ko mo kwa de ne yense de nim wo mo ni en shede ni mo no o maame no e ba akom no ta akura kan no na e de ne baaye no e na ma ye hu o mo so mu nyina kan ye busuafo o mo wa fe so na mo na ye se na ne ko wale wo ho na se wo wo mo ne so mu ka ho na se o man kasa de o mu fie ho ankasa wo akokọ amo okay afi ma ye hwe wo maame atumi akogye asase asidan owura di black onomo nso ne maame ene de wafiri mu nyina na o mu nyina ate abusuafie ho ebra wo maame ekogye saa asase a wusi dan no munhunu ne se bi a etan bi ewo saa fa ne nso mu se adan na mo maame akosi dan afa mo de mo akotenem na wo mo de o mo te abusuafie etan bi ani ho saa papa mbacho ne de mintumi nkyire minim ni petrim se de sitie nti no ende mintumi nkyire entokwa bi MPA so wo saa kwan there be ende entokwa bi MPA so efi oye nyina ye kɔ ho di black ni na ye chia wo mo kama o mo frɛ maame kama ye chia wo mo nyina kama owura no nso so eye me nana eye me sister ba na ne ba no no enti ono so eye me nana enti ye no mo ni asem bia na enu ade no mo ka se enu na ye se e da bone enu aye akwasida enti ye wo fa mo firi kuma se bai
eye di black ni nua baako ni ma me wuye no na akom na ayede aka no enti am sa akosi de no akom ne ka no enti me black me wo fa modo ne ba akokọ amowo ebebe egu nsa ene ade ti no kra de mfa ntokwa no ho kra me wo fa no kra ba no wo frɛ me e ma me ko fie honum ene o say ene ya akosi de no ma ba ha no osoma kra so o me frɛ me eye owura na kra no osoma ne so o me frɛ me akra ya o akra ya nkasa na no so tobo eye ma yenhwe owura 15 to 16 years is ya away me pa cho e ba sa ne de minim ba bia wafa D black and so way ono se sa minim ba bia wafa Peter usi afro Peter de mpo Peter Sapon mamusa dom na wo mo ba ye no omo firi he fa ne ba me fidie na kasa ba bia mo firi de ye nim minim mo area mo ba no mo doso kama squad na bi so timoto so why na di wo manim D black na di wo manim sa bre no na ba ne de owura na etim bi ana obesi ye no owura te ovan ni mu bi ana obesi ye nto obesi na omo ne ye no na D black so ne set foforo enante ye den e ba nto omo no be kum la bista no omo no kura se kan no set na D black ne no mo ye 3 omo mbae no be ye say no omo no 12 ndo mbae ne no mo yiye no no mo ye nkura ntie timi omo nto no mo one side ana no makasa wi no mo gina wan D black nkrofo no ndo mbae no omo no be medal bista omo na weapons no weapons no krom atiefo sesei owura we owura de hu ba bia wafa D black and so way D black ma me wa akokọ amo ho me pa cho na me so oye ko okay owura na meka ai owura nso ma me nso no ho ono so eni ho ono so ko okọ wa free akokọ amo da bi sa entokwa ni si ye na ba sa no mo nyina adwane owura ne nso ma me ne nso adwane ai no mo nyina wo fie wo Asem Beba Dabi okay owura ya ye kan a wono mo kire se wadwane ni mfonyini na da TV de so no we betumi aboa ama na sebe dienti na wudwane dienti na esese udwane ukọ ye YouTube ne so a hwehwe OTEC 102.9 FM maybe you will come across this guy anywhere any nearest police station nearest you report or you give information to Asem Beba Dabi before we give to the family. The boy is very, very, very young boy. Onyini na debia killers squad me squad ni ehu asem a ya kano eni. Sa de so onka ho a ovan na de sa ni padom ne ba ye no na otimbi die enti na akotena mu bi. D black sa wonka ho a ono mo ebe meda sa ne Peter Sapo yi kan so om ne be meda no. Omo ne be meda sa olabi. Sa wonka ho ye den na na ne wo dom nso nam. Sa asem wasi ye kan die enti na odwane. Obonefo eni dwane. Die enti na wo dwane. Enti ko YouTube ne so fato ma no. O hwe na nimu a me nkyere mo oye kokọ young small boy. Nhunu kra wonyini. Small boy. Edi wakwa akoye. Oba Mercy osi look at him. Abusuya pa na moa enkwale ewu matwa mo ho amoko. Opo Gideon osi na wonder shall never end. Asem ni so sad. Krachi wahwere ne nkwa kwa. Otwa ne nkwa so sini. Robert Bafi osi asem wo na ya Krobea Asante. Me wo Brazil na awie me hwe mo. Margaret Jemfi and osi Asem Beba Dabi dwumadie no. Akra awie yetemo so aya sori. Abigail Sapon osi asem wo Emmanuel Kwate kra de osi how can people from the same family akra and tokwa betumi a result to this and can we say any touchman tokwa can you pengu na we di nipa wusan nana nsem bi she baby Ampofu Joseph and was say nana we shall surely get him mwanya de na beto ha die yenso ye beboa mo akope na baby o hye bia ye hu no Steven Ejekofo o se nana asem no usuba na hene sa bia no no nso ka dwoba mo a o se asem pa nie nana ansem ha o srim bone o se optional tech ono nso wo ho ena Robert Nyako o se akra ade no ye very bad nana ya o se small boy danger wo small boy say no atumi akoye sa ade no live chat na me kind sa no Steven Ejekofo o se asem o Frimpong Joyce o say yes we will get him soon nana mwanya de na beto hey dear you get him Gideon o se nsem Empress akuya freshly hey mete won kache na nse na me hu wo YouTube ha was very serious o ewiase nana
yensuro nyame akoso ya bo ahema o se Frida Boatma Frida Boahema o se watepete Asem Beba Dabi areho okay making kind the akanin so ede amamo na boy na say one no ya one side no the other side the black and so adwane and a small boy we so and so can who be Asem Beba Dabi. He can run but he can't hide. Honorable Atobra Justice onunsu nie didn't you Ambafo yeah Krobea akra mami kono straight na yemfa ade bi nsua de akra say de bia me kasem we say unu obi tufu na okotu so obi tu ne bafo a na afo na de bia tutrim na de abọ bra ano ene betumi aboa na sa asem we ya aba no ya awrehosem yema abusua no ene ye nan nyina hyeden efise ya se onka bi hyemu na sa de no atumi aba anim no so na ye de ade wo ni yekun ewuo ye wo wiase ensuo wuo eja wuo ene se ye oni kan ni ye twa sikan ni yekun no akra ehu ye na unim ade baako a se ye wabusua mu a esese ye hwene se wo bi ye bibi na se emfa me ho nya me ba meba o apostle ede boy na we free mu no bra na ote ase fa ne picture ne to ho owie a ebra akoduru abusua fi ho video na o mu sumi ade no na o de no nso ato ama atiefo ahwese ne na feeling ne tie to aso yeah akra emfa me ho dako abefa ho asema me kan nipa ntie ne ye obi a wo wiase se eye fi na wotim eye dwom na awom bibia ekoso bia wo nim a wo ka ebetime di asomdwe beba na wo se emfa ho a one day ebeba abefa ho sei na mimi ho asem no abusua ne nim sa abrantie owura no ne die black no o se one ba ko ma me awu na eduru ba bia je ne ma me awu no wono no oyakola o obeye na dwen se eniema boni bia wo fa mu bia no
Because that time no boys no mo krom so ya we say we mu ne de kai aba enti whatever come be bibia no obso no be bom put asiani Krobea enipa hweye na ema wo nwu ansa no ko se me ko case okay enko pransa no ko se okunyan ka be hu okay enti kwasakwem ne ka mo so ben ne nka nche driver ni se o de bom ya enka be hu anjiji obi no nko tutuo na nka nche se o de to bom ya o be hu okay aduane ede yemma yenkwa ho ban aduane adan so ye kuro di ye ne kuro di medase say asem ni wo police station be ma me bra wanim na wo paakoso definitely adwosofo beba adwosofo abeje me pa cho no pe mo ka so mo ko no makoyi akodwuso police station for ba kurum ho mba cho paakoso police asem ni si ya no police station police for ba ho police for ba ho paakoso police for ba ho e ba akokwa amo omunya ebi che me pa cho ba ko no munya ne che no ono ye hwan dia mo che ne ye hwan Peter owura no e wo fa owura ne ma menua do no wo hobi omo se ntokwa na wia ne nyina na wo hobi na ogina mu bi enti se si ade akodi police station okay enti atiefo guy no a ye pe no owura no that is his picture on the screens on OTEC 102.9 FM. Let's help. Olabi otone maame ma so say. Beba cho mienu. Ne maame a wo say. Wa wo nine. Nine. Ti Olabi ne toso mienu. O ware o woy Olabi no. Beba cho wa wo na. One na ma. Baako. Beba cho mienu na minim. Mienu. Okay. That was say ate. Akodi police for media send ye hono what police jurisdiction whether just so apostle you said just askorman pon okay ni nyina mu no ye behwe sa askorman pon for so kra betumi awurawura mu ade aba moru mpatamu na nzongo okay nzongo na yawurawura mu na yehunu ba bia sa asem with this particular case suswan enso de brode hono ebefa yankopon gichire mo yure ate mi bedi me nkomo a edikan na champon kwa me sefas ene wo se nana yedamo ase wadwuma pa ene mo wadwuma den Patrick Hamidu ene ono nso kire se oh sorry for the family abusua no omunku se okay aposaye why Frimpong Joyce also please we should protect this guy's friend because he's also at risk. Entina me too ne fono. We are better Dawood Scientific Herbal Hospital for nso ase. Wa dwenkyira awo no ye no in a form of WhatsApp voice note. Obetumi ato amane yen. Ana na kura bama to me beautiful lines ni tum. Yeah. Aya na nyamia se jatani nyabade a. Hey. I say
Ye koso na den. Onom na de Dawood 360 capsules. Onom de aba eye aduro. Ya se wunya bia medofo memfa nya akwadro. Se nsuo toto. Eto se ya na weda ne de ne ho aba. O kan se ya na abrofo no wo mo jealoso ye. Abrofo no wo mo ho nya den. Ti wo mo ntumi ngoso ni yie. Ti wo mo no God, they will tell you Africans, if it is rainy, the only thing they think about is sex. Says, yes, I would think. Because sex is exercise. You say do exercise. If I'm sexing to do my exercise, you say I do sex more. Where? I will sex. And to say when you Dawood 360 capsules, now it means sexia. This will help you. I'm telling you, ebia problem ama ohwaye mere e wo mpemu no eyesisi yade Dawood 360 capsules ye hwadwuma oba bia won so waye mere wukunu buntumi nhia no o sa ba no da hwaye fro ba yire da hwa ebo jim kra untumi nya bi o de oda ho na hwe be ma nanim awuya no pacha wawie be ma ni si abontia wo ma bio wo ba wakasa asem yi bi a kire ura anaso obo friend an ko pan chose si wawie dia o ye no wawie what a shame fro o hono nya yi kope Dawood 360 capsules emanom ememanom se ye ntirimu na fia bam sisi yade na akofa saa haw no aba kokko bi na hawa ode nhoma hodo maako nso ena de aye onomo a ebemu agira so obo 45 1 hour 2 hours oba ne sori a no twa opurusi what yase ena obi so wo ho a na dwuma dinti no amasisi yade na chiri bremo na poso be bia ye ne ya ahotutuo ensuo kura toto a weda na yeku kura sei de na sei Dawood ointment enti no emienu na ntibom Dawood 360 plus Dawood ointment eya hoto ewo ni padua mu oba OTEC fi ahwehwe Asem Beba Dabi before abenya bi ba bia ton no Ghana ha bia nso wuram na aka se wo Dawood nro no a obenya bi frɛ doctor no e was 0244 88 6437 0244 88 6437 time herbal mixture no eye echidi yade aduro na da bia mechanic na mse sensuo toto se ya na ntontom anya pose say do you know why say ntontom no wo so wo pe weda no enti sensuo to a wo so tumi furo won yere no wo mo enti wo so wo no mo wie mo men kasa wo de we spray wo dem me dem de wo ye cross area enti ntontom ntumi ngram obwa umpi abonten wo nkodwom wo mfro ka ba bia abefa bia Ghana ha ntontom wo ho wo no ba hwew na wo hwewa ade a ya areho eni se tridi yade no wo se nyeminie yewura Kennedy Agyeman ya hyeda awura kwaye brentium waka haban ne haban aboso dubna ne dubna aboso ehini ne hini aboso en wo de aye time herbal mixture en ka tete ye nananom nsa no wo de agutu mu aye na brofo nsa no kama ya se wonya bi na se wonom a se tridi yade ni nti wanum ato 1 tridi yade na mo aye hojo boho ama ho aye hyehyehe ma seze kura ne ye sosetew se da bre na mafo kori ya abai ya China for na uwan wo mo yare yi ebi ache wo a aduro we ye ho adwuma mem ye suspectel nonom time herbal mixture to ho mema yade ne nche wansa 3D yade na ma ne nche ze wuntumi ni di wakoma ebo periperi firi se moja ni nyina awe bra KNG Herbal Center emrom abinya house obepebi no okwa atonso na akonya nhia KNG waso ye ba ko ho afa ba bi eton ro bia wuwremu a kase me time TIME Freyen was 0244 417 669. This not talk for long. My beautiful, handsome girl, Ababitu. My beautiful, handsome. How are you? Nana, I'm fine. Very good. Dear for Felicia Asante Abitu, Wadaroma, and Nefaya KNG Makache. Not time herbal mixture no, but your home come. Meda si bebre na de din kan ye de enchia stron kokora be fi KNG Herbal aso ye ama adehia eti OTEC kasafidie sabre KNG Herbal Center for the moti yen kase ya na ye apomuden ho nkoma e na da ne dabia ye ne mo eba bedie the sente sanse mo hu hia ye ne mo apomuden hu hia ye nti KNG for ya tie ho agu montene so radio so TV so e bo apomuden ho dawro di akyerew na
yɛakyerɛ kwan a wode wapɔmuden bɛfa soɔ no yɛakyerɛ wɔ anu papa a wonya so na sɛ wo nonom a ɛbɛgye wapɔmuden ade asi nkwam ne sɛ nti KNG Herbal Center for yɛakɔfa KNG Herbal Capsules KNG Herbal Capsules me pacho e support the immune system no e ma ni di dwuma soronko kra e wo ye ni paduam e na afa time herbal mixture e no so e ye atiridi aduro se atiridi pa na e hawo e tete wo a wonya bi na se wo no no ma e di mire kuma bi na etu ase e de free ni paduanim ba bia ye ton ro bia wo bowura ho a wobenya ye nnuro yi bi etu ma me fa doctor number ntu dwama e bia na wo te kem e nche na ubesi form number no e 0244 417 669 0244 417 669 o pay chira kwan na do so popa etua KNG Yumrum Abidjan House ba konso atonsu Monaco Junction African ha de baby yetu no ton bia dani heba Misty heba Kolinak baby bia wo powra ho a wo benya enro yi bi atu me che homa me fa edro nchirechire mu emfa mawo me de wo hyase na me de wo hyase wo KNG Herbal Capsules KNG Herbal Capsules me pacho edro yi obi ase eye pabene eno na obi a enom isan se edro yi eboa ye support ye immune system no me chire ma na me chire ye nkwamo na ewo ye nipaduanim no Yankopon bo ni padua na srafo na odu omu egu ni paduam so omu nkunti anyarewa ana de boni ebebe ni paduanim no se wunya KNG Herbal Capsules CB na se wono no ma ebe boost wo ma na se beboa ebe support wo mo amomo di dwuma soronko kra ewo ni paduanim dane da me ka me so obi wo sori anopa wo se me ho enye me ye me ho menye fine ase bibia free me mu de bia asama wo kan no de bia me ka me se wo nkwamo ne na ebo wo nkaye ne sent me kan fu KNG Herbal Capsules e di ama wo se wunya bi na se wono no ma wo betumi atie si prim na wanya ahotopa de bia so beka se yadro wo bia timi num bi titiru sa wo yare kra na wo da dro so a wo betimi anom yadro yi bi esan se ebustu enkwamwa no enti se wo da dro so anasa wo yadu fufuro bi na se wa ya na yare sa na enya dwuma mekanfo KNG Herbal Capsules dia ma wo se wonya bi na se wo nonom a wo di wadro a wo da so anasa wadro na wo nonom no wo de kan wa no a eno a ne se wo na watiasi a wo kɔ wanim no de bia meka se ya maame ne papa no ma di finfie aduonum eye 50 years e kɔ no sa bre no ya na dru ho na monkwamwa no ano abrase anase wo ma hoden ne so ate ne senti me kamfo KNG Herbal Capsules e dia ma wo se wonya bi na se wo no no ma me pacho wo betumi aye dwuma soronko kra abo dwuma gidigidi pa ama wani genso awie wo peye me nua ba wo tie me na se wo ho a na ensu fita bi na se bi na efiri wase anase wo hemfi ho na eba obi wo ho wotena se no sori se ya na wa pre ni nua me se wo hwe machi ma me pacho me to ase ya na me pacho me kamfo KNG Herbal Capsules e dia ma wo se jai hwe machi ma me ana hwe me to ma me no na wuni ho a se nipa na wo pre ne se wo hwe ma no odu besi ho ayewo ene bowrem license chemical shop herbal shop ana pharmacy wo de okwa wo so to KNG Herbal Capsules me pacho se nsuo nkitinkiti na efiri wase ana wo dress ana wo hye wo pants na se wo de panty line ato wase a me pacho me kanfo KNG Herbal Capsules dia ma wo se wonya na se wo no no ma sa haw ne nyina ebetwa obabi wo ha na ensoansoa na se bi abegu ne ba ne ho prekesen obi wo ha wo se mase ekekame mase eye me ya mase eye me hene edro ne eye ba kope eye KNG Herbal Capsules senti bia ewo ho bia enkoyie ama wo no dofo ntema ye basa no KNG Herbal Capsules besiesie ni nyina ama na ye kama pa dane da me kase ye nua ma bi mu wo ho a omu Johnson ten wo yo bia wo ta Johnson ten eya na e ma scent eba wo ho pa ana e ma nka eba wo ho me kanfo KNG Herbal Capsules e di ama wo sese wonya bi na se wo no ma e besiesie wo hemfie ho be ye kama obesa ko second virgin kama pa ama wo no wura nsusu hia wani atimi age atinka pa di atinka wo se me ni bi me de no ane se me ni mi kunu da ho no ane se me da ho e KNG Herbal Capsules sanse Dr. Kennedy or the Diana Hahan Diana Brand Diani Hini and what the fidiem and what this adre aba enti infect bia eni ho ne senti boremo license chemical shop herbal shop and as a pharmacy also to KNG Herbal Capsules number say didi juma 0244 417 669 0244 417 669 afiminu abema wutie me na nse wujunso bia na so trokan bi na edi ubema na echi me patwo ya na ma ubema na emu ehyehyew bema emu ekekaw obi wo ho na nso abegu bema ya no na ne nsa hyeri botom no de aso bema ya no na waposa bema ya no ama no nyina yese ko enso de etia na etie eto de na dwonso kora ho aye woden ubomodin so kora na wujunso nso na emu nso asa pai mienu se wa mmomodin am pedro betu ase de ama wa hye ya na de
rubber and ebe to be manim ne senti me kan fu KNG herbal capsules e di ama wo sese wunya bi na se wo no ma e be yi sa haw ni nyina de free ho obi fra was doctor me be ma ye kete me be ma ifon na efon be ma so first na nka gina so pa e mu odu kama e wa kama na enso so esan yade enti Bebe phone and a phone, Boremo license chemical shop, herbal shop, and a pharmacy. And you will be uncle Di Hunkomo, or dear call, or also to KNG herbal capsules. KNG herbal capsules. It's yes, adore 4. A boa supporting won't come one more. A did you mushroom cooney pedrian. Now a sense at the wa, a one pedrian, me won't see a won't mojamo, a sign so at the amount. Danny Dame comes in penny for Sidria Croway, and yet quiet, Nisenti, yeah, by a sack of a time herbal Miss Chadiaba. Dr. Kennedy, who said, and so to tree, I and Tonto no more you want mutipa, and unti time, and I say, malaria, and I said, 3 dinner dear, and Nian, it's here, come on, you say, Krum had dear, ya Santi Memuha, you kuma say had dear, malaria no, Yenian and that sorry, Eddie Juma Bibia, the Senti, Yakofa time, Heba Mr. Ediaba, said 3D and a hour, when you be nasa one no ma, a dimmy kume be, na a 2 said your free pedrianum at the amount. Debian dame, castle will be a 3D bar, make us a 3D is about a bull rent ni pedrian. Anymore, a didico mojanim, the senti, or one more jani, and to me near fruit sunny, a winny pedrianim, what's Nasaka can sorry, no one son 1 na ayeti triti, a cobanisa, no wakume, a bosse Kim, when him say pressure cry and a wenya, make a foot time, heba Miss Shadia Mount, says a winya binasa one no ma, a mojana, a mu SCC, and intending more CCNO, a bit to me, a mojanet me, dear fruit sunny, I'm a wakuma no akotodi, as I said, now one casans when you every will pay to Mikako baby, a 2 draw lines. Chemical shop, herbal shop, and a pharmacy. Also to time herbal mixture, wakuma nebo peripelino, nina a bejai. I think so be mitia me ya, miti pa as ya soja ewo mitrim, menina, ayamia, menu want me, or bint me fan and nikra and shavia, a year at 3 days soon swan a bia and no, tis a witty and a yawaja, when ni and a yawa the shavia, na a so ever woe, me pacho will be was. I want them me homemade me would ya mean ye, malaria and a yes idea no make up for time heba Mr. Ediamo says a winya be nasa one no ma a dimmy kume be na a 2 see every the pedrianimo Danny Dame can you man no ma sebi drum and sebo more na aya some na ya at this wa as someone or baby wahan in sebo drew so bebre pa and sana sebi aba a bebanum popa papa bay aba da crona a cha or being so dear bakoko said the enswato na air so sono the other so beba crani say chum sebi na senti DH and ya gro Miss Rome for time heba Mr. Diamond says a winya be nasa one no ma emojana aka your funu ma na de ntimi mane nyina e ba be nane ne nyina amane nyina ababa besen akọ ama hwato obi was menum atumi ntimi ne di menum ye me bisi menum ye me nwono obomodin de aduane si nanim se ya me pa cha aduane bofa ne so se ne bofono no obomodin anso di kakra o se me ye sanfro me na se bi oja ne nan atiri din sunsu aso ne ebi eno no ne sentimi kan for time heba Mr. Diamond says a winya be nasa one no ma e be yisa ha nyina e de free ho dane de bia me kasa ye droi de adanse a eba yaso ye enya asem ketwa de woni adanse ne obi a wonum ye droi bi eda na de wonum bi da de dane de bia se adanse ebe ni time de bia me kasa enya afi na kotonkotoa mienu miensa ansa na asawo ya ready ama ba ko pani mpo unum nwie na ya de na nkasa ne dimrika na eko ne sentimi kan for time heba Mr. Ediama obi bia otie mi sabre se 3D na how 3D na timi obi na se etatai etimi obi na se ni dududu ne mpaboa hye ne kra ne wra wo hu eye 3D na edi sa adwuma no wani su briwa me kan for time heba Mr. Diama say wonya bi na se wo no no ma ebe yi sa how ne nyina edi free ho Bovremo license chemical shop herbal shop and a pharmacy also to TIME ma be for doctor number no entu dwama de bia me kan me se number of friend de how e wo ni pedua mu no eno na ka kire doctor no ya me be for time herbal center for so asa wo yare edi ama numbers ni 0244 417 669 0244 417 669 that was honam nyina ya we ya time heba Mr. so be no yes ebebo papa eno no but I say my handsome beautiful Felicia. Okay, enti atie for way eye KNG akache ene ye call ye no. Time heba Mr. Ya bo hon komo da bia me comment na honyare ansa na wakonom se aduri. Ta nonom enye ho adwuma.
na nya onso wahoto kai ije chiato awie naskaba clinic for ye chiachia mo ba bi amu bia no ye chiachia mo na Dr. Anane ene Dr. Prince awie ye mo nso mabaso ene mo adwuma pa ne mo adwuma den amafa ato mo so na mo bo yen de ye wo mfidie no de de hwo ene se ye de hwehwe ni padua ni mu wadama wo yi obi a ubons uni padua ni mu no nompene nkase no chemato bi aba ho stroke yade aka wo de wa bia dem awo ho na ya wo de a wa pa wunya eya tutu anamo Branask Herbal Clinic ye feel the pa no ene ye bete ne te se hernia se ye fibroid eni ho problem ana kidney ne liver problem o prostate no problem aba ho eye sichire yade ana hepatitis B yade a wo bodi a wusuo no eno na ye ton sa fro se ntwen mema ba mu owo mefa na akwa amoche obedwa obebo papa o se wa wunimu yade ma na out na o maniku obe haw Branask Herbal Clinic no no mo wa freyen wo 0244 120 269 ahenema kokoben yani wholesale enna edi animhwe na ya Krobea Asante medi the set me wo adujama awiei me chia wo pa me nso me chia wo adujama fo monchia mia meba honorable Ishmael ajimadua monchia ne mame na kotoko adujama hene awiei nana me chia wo me mawo ahapa afa Richmond amankwa wose na manya etode bia lawlessness emra nipa bia fasha wo no nsam no de be koso anie na obehu na nipa de sika bi ne na mo nchen sa akrachi azam we yi asie yesa about tech monsum ni akiri na ye hwe de be ko me bela samwa wose ya asam o na wadays de Ghana akra uni obi ya de no ye bedane ntokwa atwam menda hu nyina ho. The world is full of mystery rid of nyako and what can say ye and Samuel Adoma conscious ya asem wo kobi one or say oh my God my heart is burning dia na ekoso wo na wiase nana wontumi nyina da kokora se wonte se obi ni obi ankwam obi angu ene ya abantema no for baby obi ahye ne ho akomfo fie ni mpe ye de sa asem ne nso beba ahye ne ho akomfo ansan wo be hye ne ho akomfo ye so ne ga nya problem nti ti amanfo crazy so dabre ne ga problem ina ama akwa ne kono that the lumba ne ball nyum bi sa nyom no me se ya mo hwehwe mamnam ment na ho ma oba ba ko hunti wonwu o ne mam pimpim ma wayi ase mamesu oba krope hunti no se si ya ye ka sei wobi na potohwa neta ne nchanse a wodidim ni ade nyina egu ni ka boot wonante akoduru ba bi no onyamaku anu onu atwi na ne dokro bi no aden osuro se won ne yire nya problem okofie kodi ne yire aduane obetumi akuno or the dada nchene say nipa wait ho se me kwa asori me na me ye osofo me ya asori panyini enti mi nkogya no na nipa aba beka osum nipa ana wo osum nyankopon emo oba akropenku mani nku adenti na wo ma ba akroku na mpempem aba wayi ya dabi sam pempem no kopabi eni ese num kura na abetumi aware a wo ye bema bibi mamu hano yen ya mamra ni amane enjire se o ware ba ko pa ajayi wo aware dodo enye bone wa bibrem ha tumi aware o ho be sonko ade a eni enum kura aware miensa aware on pa ho kire e ma wo mu husuo ma hia ba ko mienu sa na we ye mikunu yire ah wo bo se ne beje jo wa nya wo be ko we nie ayi doctor bi aminim no abibiduro doctor bi hwe wono de yire num yeses ene ya se wugya wo jawa ware ene ya akina na fofraba wore fofraba hye ho no abe repressive adio timumi enhwe yan hu yie eno nso wo ho meba mo adama mo ntwe me maame mmɔ ne adwuma
dan ya ye fe Mira me da se na esomoye no na aka o ano de anyine ho maame aha dan ya ya boso fefefe nyina eye donima sea complex ahunu se etoda enua ye de boya dan so no eta hunu anase mpo emuta kokko a eba saa na dan ne nwunu enti odi DSL alloying steel trusses enadia ye de go dan so aba edan bia utumi di go so afo ena enwe na aten enti se odi DSL alloying steel trusses yi egu dan so wia na odi donima NMK premium roofing sheets enchansen aboso aka ho oh na chese adwuma na NMK premium roofing sheets enchansen adonima dia ben ye o ma hodo ye wo NMK lawn span alloying and the governance IBR and NMK nails emu pia nso se woni sika donima e ma otua ne kakran wenum ye latest producer donima dia ba abeka dada ne ho enti me nkɔ he kwastafo YF Johnson obenjiare anafre 0244 126625 and 0540 101 donima steel complex babia at the power efuo no Papa Sahara Miss Sunny Sea capsules. And no more yadi in a bed, Johnny. Oh, come on, dear. Menkasa, come on, I'm a boy. Come on, no credit. Me, I'm a cocoa fish school, Abama. So, me won't on the swatch, and I'm there. And now, why to yell? No, I'm saying, oh, I said, my back, come on, Mamma, no swap to be an something about Kubina. But, here, I don't expect enough in a Bulaka. So, you're watching me, and I've been so everything. And I think so. Obey we are not the Munia, as a municipal. The Bayern so hey, I don't say, somewhat about Sahara Miss Sunny Sea capsules. And no more yadi in a bed, Johnny. Zahara and Rupay, a busu or my muheba pharmacy, Nekameka shop beer, Freyan was 0246 3483 34. When we send your police in your draw, Imbusaba Mesa Abama Huadin. Refuse to grow, and young offense Swabek come home. And what day immune system or Yankopon, and your ready pediatric somewhere home by no, and Nasa wonum Imbusaba Mesa, a peja immune system nabribia. Ya Yarientimu. Sasa dear, a month for the one, Eddie Imbusaba Mesa, don't know what dance yes say, and Yarwa who ran Nipa and Yina etimi banaso, and in Yarwa Cassian Kaya Wutini D and a whole car. Now Yamwa suing you know, a boy who buying every home. And now I'm pa, one Yarwana dada, no monum doctor in Rono, and num Imbusaba Mesanoa, and more who are deep in tea. Ya womuntim pose, Yaria Esomo, Imbusaba Mesa, a walk Kaisi, and you are may move Bia Yato in row, at to 0246 20 84 96. FDA, Ashisha said, Jedi and Cratry, what Jatu say, ye. Pacha, what uncle see? Anne, yet on regular eggs and in nature's finest egg powder. And none of my customers in the pill. A natural egg and ya yen powder for. And it's not customers any Jew. A bit to me at the hot afiba connection. And then monso, net denoso to Sokushia pa. Way and years old the bishop free to move. The year is all this, one mexie. That's one young Kusia. What did you say yen dropping on Mudia? Way a year Akukun Kusian, I am for chemical bianca additives anymore. And ya yen a powder for a 100% natural. It's in Yania within Kusian. Bet to me, dear Noyana. Anne, customers at egg powder. No more dear you consumer stew, fried rice, pastries, omelette, any dishes out one in Nabi. Wow! Anyway, Nature's finest whole egg powder. Simply egg select. To phone fresh 0553 151 971 and 0504 943 118. Online for www.sokocenter.com and as www.crepygroup.com. FDA, Ashisha sa Adrian Krat so ya jia to say, eye. Miss Chania Bisaheba capsules. Madame Fieni. Hey, and to walk watching your pan and what's the said Bisaheba? What is Sasa? Mendia, wouldn't be. And net year for once, my Tiwadi, I do Saheba Messana, who come from Mammy. Oh, my number Tiwadansi. Miampa Caneno, Namis, Namitimina, Chicheme, Nami Coco Yadia so teach me. May no matter do Saheba Messa, to go and the Maya free. And the sun radio, yet tried you when you know watching. And yes, it's a young cocoa rock as
me say e kwa so kro ne adwumadi bebrepe sanye du sa heba mixture enka mawu na wonhwe wodo na me kra me se me bo apaso na nsai die ugina branne afa eya du sa heba capsules no se me gina ni hu sa me ye bema mu a agenie eya no krepa adusamre obia tumi no bi agisa penfo abatan ya wo nkwadanfo ene wona woni mfie dunie kumase atofo ne atofo kwadu sa ba center ne clinic e waso me macro go filling station down emu ene so me Pentecost sold down afa enye na e wa heba shop ne pharmacy bia mu free 0500 110 115 adusa heba madansie nie. Hey sister, wonkuwa wato Adonko original hand sanitizer. Edu. Hey, Dr. Kweku otin adaroma. Wafa ho kanu bi efiga no fo so ama ayefo. Na me to bia kwachicha ma me fiefo ama obi enye. Waka asem o. Madam, me pacho. Ma me so 5 enka me de no ho ai. Na said ya amanfo agi Adonko original hand sanitizer atumu no. Ma nya stadia wo befo jame. Esent ni se coronavirus no aba no. Wo no obusuafo di agro bedimu. Eno de no crepa boss. Adonko original hand sanitizer inso de. Efiri Adonko company limited. That is a quality one asem de ye ka no. Trodo. Akwa hododo ya ewomu ni na achi no. Wo de aloe vera enso afra. Edi ensa wonsa ho. Ehwem na elfo say the sister yi kan. Ampa. Timikum germs and bacteria 99.9%. Coronavirus and other viruses no. Omo venture pe wanse asodwura be. Adonko original hand sanitizer. Ubenya bi of pharmacies, chemical shops, supermarkets, Angel TV ne Angel radio stations bebrebe ya ewo Angel broadcast network ase no. Ebo Ghana ha be bia wokomu so a ubenya bi ato. Wo mu otu bebre no ebetimi akokuma se kronma bo hia. Adonko company limited factory hwa. One fresh 0231 30 32 60 ana 0244 83 22 86 ena 0244 18 66 12. Adonko original hand sanitizer. Coronavirus osokra. Okay. We are about 102.9 FM OTEC. Oko your normal messages wa. Kenneth wade chamsu JHS osi wiase hu. Labistan wone ye yankopon fa ne krensie. Senior Krobea cratch no a wade sekan awo ne nyonko no. Me hu ne se nyonko no. Nhwehwemu nya dwuma. Na yentumi empa ne hontuma Senior Baroski adujamafo Ebuache Francis ewo nsuayem ose akra bibi wo baabi bibi wom entina ama abanesa no. If you cannot cater for a child, it will be better for you to use don't come. Kwajo Alfred sepase then you abstaining so bibi ni offense so masefo se akra yansu etio. You made any contagious and infectious. Offensive for Yajawatum. Mustafa Said or say Monday edition of Asem Beba Dabi. Nana Obebus Yakruwa ha. Yenina Yanso Yabwa de Muha. Enna ye shamo. 102.9 FM. Utek. Oh Shayan live Utek TV Nenso. Na KD. Kedia. Mete wonka che. Eya afro ni akakra. Koroidia Samabo. Or see the whole issue between Samrantie. Eye gang no eye abagalamse because akwa your home studio way when to me anko straight bra obi sa ne say adwuma ben no no ye no enti enya nwanwa se eye galagala e bia we load problem aba ho ni we na akosi sa no USA well wankasa Esther Darling Love Hagan or say nana say emre aye wo mu wa obonsam ni yusu mabunu ne mo e de ne ye de ono pe enti se ya hwe hu ye nye Kedua with USA and Michael Hubert and so United Kingdom or see a crack rob your good day well done we are young so yeah live YouTube ne so yadamon so mase na ba heba sentence so kumase ha atonso agogo aba yare sabia no achi na abehu yen na yede enkasa ni nompe hu dwuma na yedie se wo yobi a wonya problem won kase unompe wachiri bramo na mu na abuo dompe no na mo na kasa kasa ba heba center ne se fata se wo ba why entina ho emma dompe hu problem nkun ya ne aboye ho abaso wa bibrem ha se wuyi no nso kra to nchen na se ye stroke enamu yade bi ana adwene mu ha obi atwere yade ana yefunu mu kro bi problem a wote hu bi ana bra yi won fidie ye hwehwem ne ehunu de kofa ba ne enza yade why freyen was 0244 08 3482 and 0272 50 0012 na yenye so ne wonkasa Agbeve Herbal Hospital
enso wo adako gyache na emu mfaka ye kwadwe so na wo de si wo kwamo station ho na ye besiu no opposite pepepe eya agbeve heba hospital aha no obi o ho se me de yade ye china minya no aduro doctor want yade ase no wo san yade enye yo agbeve forte wo yade a wo de banase ye de mfidie ehwehwem na ye de nubna enua hini hamama ye nananom de agya yen no ye de aka yade na mo anyu ahoto why me mo yade bi adi se ye honam ani efiri wo trinwi so kosi unane ase anani padua ni mu fabra agbeve heba hospital so you obi a honam ani nsansa any problem bi a o nkanta nkabone wo ho a mona soap ni mu na cream pebi ena agbeve fever atidi yade be dwane agbeve tonic enso beboa ma mogya no ayadwuma bakama obabi yo ya agbeve bam na fedi udwuma baby otonu bi anso kwa abenya bi fra Dr. Agbeve was 024 65 95 256 near the one kasa Donima Steel Complex nso ewo Kumasi Asafo YF Junction na ye bejiari yani ye di roller steel gate any automatic garage door ye di aba roller gate unya bia ofie warehouse no garage no pebitu ano ana warehouse ana shop no ma yemfa bi nto ano ma kromfon tumi mu ye the quality materials na ye ene nsuo guso enwe na ache emubu da roller gate na ye papa modern home a wasi en yemfa automatic garage door ni bi ento ano mfa ma why na we ye ntese de we Europe ni America na bia roller steel gate any automatic garage door abano Donima for the abani jetriato freni me ye free estimate and measurement and famou se nadwa papa na odi bedi udwuma amadwuma no asi piesita we hia tropical nadwa no eno na carpenter fwagia tumu no brana be fa bi koton ana beton nkronko kodi udwuma freyen was 0244 12 3325 and 0244 46 0244 46 1539 na yenewo enkasa future life smart food nenso eye aduane animdifo na atena se aye sa aduane ya kanim de abonim de so ene atwetwe enuane nure wo nuanim ena ahode nure wo nuanim ne de aye enti so nya bidi a yade bia edawso obia no ebefiri ho eye aduane o ba be kyerɛkyerɛ yen wo yade animu na ya pɛ ho aduane ne de ama wo enkasa yade na atena so akyɛ ti we de yade we de anu ane bekumi enkun bedi future life smart food Braya Bolivia Enterprise ya yi Kumasi so for line alignment yani multi home ni dia nimhwe ana afra yen was 0242 87 8090 and 0246 01 0150 aduane papa nunie abusuan chemfa mumie ni na ye ho enye den benana istudio asema ha o nana ya Krobea Asante awie mehwem wo fit expert fashion kotwi na dwumadie ne ye exquisite and contagious ja on blessemo junior tiero shatter the whole Ghana owa akokere eno o chese Mr. Philip ofori Asante ono nso ehwemo pa nana omfamu ni agro okay obade achi am yakwa ya ja akra okay ewura beyi a oti hoi enye ono na no oba ha se krachi bia bodua ato ne ba so no akra wono a edi asem na de ne ba ha ono ade a brief asem no bi animu kakra metiefo nte ase kakra yo metiefo na akra asem ne etiawa ye wa hanom na awurabe ya wotimi nsabo nkunsu ya ya friend Naomi wode abawa Naomi wode na semo efiri antoa ede bai honom na wote no bai no na asem tiawa ene se wone owura bi na ewo ho owura bi ene wone ne ho a wone no awo na waye ne se owura no meyenko na busua ho na wonko chia wo mo se be ya eho ade ye ne se ye bi wo ho a obeye wo aka owura ne se wonko ndi wo fa ne ho adwene se na obi a me ne wote se yenko ne yenko hu mabusua na se wo se wonko media minimu abusua fo ne se bibi to me a wo be de wo de me akọ ndi sa ne tie de a ene mefa me ho adwene ene anya de a me ne obetena bio ndi wonya akrachi bi senka wono na nka eja wonde wono nka waje atum se wono ne be koni kurom na nka wakwa akọpchia na abusua fo nhye no enko beye eno na wowura ihu ya wasi buei eye opani bi a wo se efre na eja waboni dua mako nan ze se kura de wode de twato no kware je se o kasa be ma ho ahwan oni nyina wode age no je se wode credo ato ne ba ne so ya na nya asem ketwa pa wode be dai se yenka bi ma no tie to yensa fre wowura no nyame ncha de enen so so oba beduru animu a
Okay. Awura abawa na omi asem a wode ba ye no ne tofabo na panyini abo no. Sa pepepe. Wanyi bia mfrim. Enti dua no wo se agya abo sei. Agya wo bo dua ndodo sei. Ene wo no ate ha enti kama nte. We ka ho a wa bo mprennan. Mprennan. Ya sa dua mprennan no ni nyina wo de to ba ne so. Dear hin what they better oba. Last one. And what they are told by so. Sense a baby may be an order. He says, who's who crew ne dear dear in a yeukunu. Me pan on me coating. Nasa horse or a whoopee be a far baby. Manum go goating. Oh, Asem Beba Dabi. A dear yard. Say be your feelings, ya bet toes, and I'm go goating. Now the other. And you say, Jack, on feelings, ya say. Angia, nene, Jane Banner Casano. What kind of feelings, ya say? I got no obey more or say. Casagufidin. When you are finished, was something watching. A fene was something watching. Nepa penimono. Unimaquare. If I time winning. Or Baneho. I winning. Or Shaqualano. If I join there, and you're there, you know, never. Nye denyi na that Debbie will hold ya or the biba. Okay. Na aya akwaba. Nano etiefo ye fre ejawa humaso ya yenene kasaye. Aba ye ichire se wabodua no mako nan na emom last wine no ene ode ato ne baaso. Sense se be ma bia ene ne da. Wonso miankwa abusuafia osi minim o papa asefo wantoa enti ehu hia se mehu wo nuanom menko ene ma aga ne fa ne ho adwen ene okonya Zoom police be a friend say Dennis Davis Zoom police near friends say Dennis ya we Zoom police wo Kenya ase ya ko abri Kenya ase ene Zoom police ba no say oh don't worry me no ba ko abusuafo ho na ne aware nsem bi kura ho no ayakototo aja hu ya wo say no so wonte ase ene odi kradudua no de be to ne ba ne so na santima mu yebodua to ba so ene aja wa ha obe kire ye aja ala Antoine mo na wo ba na asuo ne ho te sei asuo ne ho ye kra sana beba okokra Antoine asuo nyama kra conference okokra conference o ka kire nsa wo ba OTEC ha ti o ka kire Antoine so wontie bi kura me kai so wontie bi OTEC na Antoine asuo tie na bosom kase no wo tie ye bi Asem Beba Dabi. Enti wonsam wa abeka nyina wugina Antoine na ekasa wo ntwa kontopo because Antoine asuo ni tie bi otie enti so twa ntro asuo ni tie wo okay atiefo momma yemusa no de koba yenti a ema ne yesa na ensam ha pa momma men kan kire sese kosua bi abedwa so ya ye frɛ ni whole egg powder kosua powder kosua nemum ye namnim di kwan so ene aye ne powder ya bibia ye di kosua ye no we ye kosua ubetumi di aya ma yiye uye kontomre stew apostle ye ne die ise mimi ye nyado stew na apostle so ti wo ye kontomre stew ene ye sane ya meriam ponchina mu wono so wi nwan nam afọ 1.2 billion kan ba yo 1.2 billion e ba ye de beje na ba se ne ye ko hu ko finti se ne one more yabusia 1.2 billion ye fa go to aposoka tena ho enti se wo be ye kontomre stew egg fried na wo be fried rice bi na be yo se kosua no na be chi o pan no e na wo fete wo di kosua be fra o pancake yo rock buns o de ye di kosua ye me ye bia no whole egg powder kosua powder we ye de adofo eye kosua na ankasa je se we hu se kosua ne hono ne wo ho ye nam nim di kwan so ayiyi na mom ye mfa nuro bia am fry ahodi nuro no ahyemu matoncham na bia ton nyoma bi te se supermarket mall provision stores edwam okwa akasa mi pe kosua powder woni bia fresa no ma we niemre ni bia na wanzo wo pe bia fre no ma we sisi a 0249 69 5581 0249 69 5581 eja adenti no oba woni natena na wakwada wo ko mfie mienu
wabodi ato ne ba so adentia nana enka abosun semini su 7 kan redu ha asem nyina ewo bosun panyin no ewa ntoa ono na nche dok osa ka biem se osi mi nko he le suya ne busu afo amese me ko na enya ne kra che se ye no onyim me ne ko ni krum aye ebra ne mi se ne busu afo nyina ho me ne ko ho ma ko hu ne busu afo was ma fansa anko na owo anim no akire ya betu akora ni din no ne busu afo no wofa o maame oni ama no nyina bai e ma mbita na chim ya tu akora ni din ye tu ni din wi no ana problem enketenkete bi wo ho eno no chi no na eduabo no ba ye no kura no chi no me am fa ka ekọ ne busu afo ebra ko boro ama ne se me ni na obi na ti ho onye busumi num me edobe ne metu kwa me ko onu se meba ibaya na obi da ho ne ka de be madane che aye community police ba da mi nim se be madane ho a ka me ko kam fobi di machi you wura dem ho na me store light no ababa da ho naked be man hu me no osore na oda ho de oda ho me twan kontompo on shahwe dross in shahwe na me ka che o se abawa tobo o yes sure me twan kontompo da dross in shahwe brazy amono no onyemo a wadi say o say no so onyemo a wadi say wadi 5 good man na ye wo wunyinse akore ne da ho no akore ne da to ka asem no de nwan saa no mo so kasa no a wo kasa no wo kire say afe na no akodware aba enya adwuma on kan kresa because me call here no oda ho no kura no because be ma na ewunua umusa ne se me ka che ne se so onua on so me ko mi fie ne enkoda wase wo soku ne dress nyina na santini ba o ka se kire me se wo soku dress na won kwa na ba so kire sei na asam no kunko ho wobaka we na asemi e ba ye me la kotu ne busu afo ni se na umi aye ama ne busu afo ni sabi empelefo mo no akodwa to apa ma chew se menya bibia wanka mbusa ne se asemi kam twan kontu pa awoka no ene nan me ana miti ka afro bi be fa no hospital e de ko e kan ko sia da juada e bra na me ko e ukuara no we mbusa ne se ofro mi ka che me se eja Mr. Bonibia may be a fatcheme, the bumpire mamma Namengo. Ofre me con ho a hospital hon. Or my miss or some sa. Say Eja, become hon my dinner and co a trivia and as I was say. Eja, Mr. Bumpire mammy, but you may be a jachame. Not a bumpire mamma Namengo. I'll promise on a second and say, Yambe son as you a new band meeting do on our way. Kiada, away. Owe na chire no meni na ti ebibia okay tobo se ye hwedua no ebre bay ede na de baaye e ma wo bodua no edua no me di boy ni se edua na me boy na me chire won se be ma no abeto dem no ay committee police ni no se nya unua ana se unua ana asem no train so from echi afa be ma bia dia e na so hwe ma me asemi oba foku joni mu bi man bi ho odan papa antoa onia bi efre mi na adwoa efie ho omunyina ni bi si ebusa de se on kan kro mu na ye hwe ne na ka se no kan pie because na em fere se mi ko gina na me ko kan se oba ma ne nyim na ma ko to be ma da ne nche wa bi gina so ja no a e be ka jem se wa wo akosua papa nko wa wo koku papa nko we papa nko we papa we sun kan nsia na me fere nti menka kofi se asem no edidi mu a ekopie kofu panyin animu a ogia tum se enukre ama kofu panyin e ka chen se on kodwa atop ma champa o kodwa atop ma chew aka se opatame obayi patame me ko me ka se patame ko me ja cha no ko me fere kura se akura no na onyim ma batu se nipa eda ho na twa nkuntumpu na no akire kura no ko achi no me ye adwuma wa next awotema sa be makura me sa ko ba be to se na omi ni gira ho bi sa na omi o ka chem se le baba ko papa egu te onua ni sa Dennis listen me no na me ka chem se abawa akulai oni krom ha
so Krobea kwan ka se bi ka meje do ni here na ade no ba be no me ka sa me mo be abema no fa yi bi abema no you police zoom police similar committee police ewe Kenya ase na Kenya ase de obe de wantoa ofri ono ani eso ti antoa tu twam ho so na me chen twam ho antoa ansana wakonu ana twam antoa ansana oba Kenya entidua no wabondo do sei edua de mini ba ko pe na mabo ono ba ko pe ana obo tobo ebra na akwada nyinsen e wa abusumi nnum e na akoto no se Dennis ya wo zoom police no ete oba no ne nchen yes o tinje cuz oda no oda ho una akoku ni nti se man kan da no aka no oda ho na Dennis no o sha atade no se be ma de be ku wa woro top no in fact let me say obi dadan ho a enka me kono ka me fobie aka ho me bi sha atade na be do na a top one around papa and paso enti wo sha wo de wo ye bema sa wo sha na bia wo ma ye bibia wie no mo rest ana afa no mo be ye me because bema dey say you could zip na prono no yatuma na yetu odum light na o me dey me kura no kan say oba no bema tie de me oba me dem a o ma go wurem wa tofum adum light select crazy to crop ebi kwa kama nyina bi say odum light okay na me shadem matopnum madum light be madam nchen me nso ma ro me ho se obi bopru ni mu a me sore afa ntoma twa amasene ansa no ma bebie kwan be na afa so gura bu so ayi na bi efono o katu bi sei efo ya katu bibia na chi me dada mo timinim bi na tibi se oba ne be ma te me kwa me piefo na fun bi te me solat no me so dam lat no ana be man ko that is the twam ana free sack e kire ono e pie ana obai sorry ento hwa no abo awie me enka on monwie ya na so ne nya bibia ka mi boni dua no enka dua no kwa enka hunni akire e yes that time no ano onyim ni mu ana abo ni dua no tama wuwie ya no because oba anyim a enya no o wuwie ya no ni mu na boni dua enti sesi a wagya na na so da so me nya me da ware no enti owuwie in the desire ansa na wo boni dua eduano me born 1st December it was last year 2019 and our board that time no awo ma wawo enti dua no bo woni Dennis na wo bo no me born Dennis no ne ho ba mu sen ne ho ba mu sen me born just say onye onua no so onua no ana say machi so fa ba ma bia dia no so obusa na da no oba wakoto no wasa akwan we so na ne opeso oja na wunya no na duabo mom na wo se me gano oba onye because first one e be said na so wawo eduabo ni mu no December ni mu 2019 a wo dua no wa wo se no wawo ana me bo no so wo ni ma hwe no wawo ama makoto akwa ni enti se na wa ye sa de na wo mpa ada no wanya no na mom okobo odua mom tema owo ye no yasim bodua no enu na chi no me bo chi ona on kan kro mu che akwa me hwe me hwe ono so me hwe no hwe akwala no ama me kokwa so betoy na zedian ntokoni eba ana wuro ni nempa bari fi masu o probably house nam titu no kom nam so di boni dua na obra won ne ti ona suspect na na because na me betu sa in fact na me suspecting is just say me kotema me yejma next year me kotema bet my friend phones because me kwa na me nam isu cargo car me friend phones bia no na phone na du me friend so no me busy anadwobre me free time about kumasi no miss my baha and me to so ni sa Dennis no still so Eura Tenase na wo mimusa o se sa particular day because they say no eyedua ni nyina so enti na ma Eura no eba ha that particular day na ema agina so bo odua no sa day no se epono no opian na wo nkodware mai na wawro wo ho a woda ho naked ena Dennis ne nso ne top wawro na wa sha trousers aja because no she committee police for no trousers no ena wa sha trousers no ena wawro ne mpaboa ena odampa ne so nti ono ba ho no ena opieye kanyame so nokre ene antoansuo nyama etie program no because so okokra na anza no oba kanyame so nokre se sa da no die in the course wo ni Dennis ne ntem die na na ekoso me ba cho bibia ankoso wa mo
Me ba jo Dabi. Wa nya hwe. Na no awro ho. Na me ko dware baen. Me da bia me tie OTEC. Eti me ye na ehuhuro e wo dem mo pa. Na wa awro ho. Na makodware aba ntuma bom nti mempa na se 1.5 foam eda ho. Eti me twiwe esi apa me de be says no. Me yi atale na me ye se me ma ne pa kwasi ye se ma one kwa bna dem ha hye na mti mu de munya abote na me wi a bedum light no. Eti mu ana nkola ne dum light na me so phone light di yi atale. A me ba abesha atale. Sabre na oka so beto mi ana me nhye atale na me fra ntoma. Ono so obeka no kra menenete pa sa menenete so po ba ne niema aye fi pa eyemia papa wonim sa me niema aye fi no ma miska akoto samana sa pa sa me si niema de isa me come so a honom na wo ye store antoa ne makọ free samana nti da bia jojo ne enunguase de ye gumi pa wo me di diem ne de even de me di be si niema me so anytime bia me yem bia me ye ne pepepe sabre na oka sa me enko no ehin sa na me de ka kire ne se be ma me ne wote me ne wo de niema aye fi a no afafun afre tobo sata ma aka sa asem no na police ni ne dampa ne so no dampa ne so no te ho no no te ho no te mpa ne so no asori atena mpa ne so mpa ne so but ansa na eja ebeba na police ni ne da ho no da ho okay now she draws na afi na makodware ba ma me de ntuma bo mi mu frɛ dwae enti na on she draws Dabi na obo brazia na me mobilize so ba me frɛ dwae aba de bibia ansha apart from me bucket ni me tawo na sa Dennis no ye ode Dennis na nya me hwe no na no ye ode sa abre na no nya me hwe mi ni ne dada etini a mi ni no sa abre na krobo omo case na asori no okopata ento ye no se na o me fe se me be hye o ha se ento no kra oba ye no me de ne call papa yi ho so on emete no opim for me so le am donya me ka me ma me wuda e kompa na me de to papa ni ko ba bi se na obi age 1 cedi no onye this e bi am ko me kuma ma ata o sante mata e bi e ko mo dimiti bla Dennis ne ba me ne ko suro mpire no sabre na obi am han dan e ko no bia ni efio ene esan ba afie na nka de ne ko akoye dai sabre de ne ko kire ne se me sabre nkwa na adwi bia ni mi na no obehye wo dem ho aye dai se oye obekọ krobo na misumi ni ye free ne me ma ni nyina na obi a woni ni ye free na o nhye draws o mo brazia na ntoma ko atwa wasre sasa abre na afene na madware awie me ma ni ko dum light no enti me so phone light sa papa ne ba so se me down na mi gina pono enti me niam so wo pono na chi side enti me yi ata na mu se that one na da eche wo pem na ebie mi hu yan so ebie pono se hwan na ebie pono no o se an tutu ni ba ma chew na m so wo che me dia hu eti na so ye be ye nhie mu na me fa ne pan de banchi moli gum e na wa papa no ebie pono ne sa o ka se ma chu no oburu nua to oburu nua na o ko no otam ne pan na me de banchi moli firi esoro oba ye no e na wo bo man to atutu ni ba nei ene de ma che no na ma buru ni nua nti police ni o wa nto ya agroja wo ti se na o de call office o no se eja oba no nya ne ho ade o ne black kwasi e na kwadu rebi e o se o kwada ni dua no na wo onya na sumdwe sabre na boni bia ni mitim eja sesei wabodua edua na kodi hwan yanim akodi busum panyin nanim ede ina si ho kwan se o mabosum panyin kwan na moda ne dua no se Antoine o frɛ na di asɛm no a ye ko ka se ko ka no busum panyin nanim busum panyin ye ko ye no ye o ka asɛm no busum panyin anim no ababa ye wagini fu ho na no kura ebededi se ayampa so ne be manada ho ana obaka no kura se ne bibiri no ana busum panyin ka se onko no onko fe me no onko so ya woni na adua no enti me gina kura me gina so se empata no kura me ja ache no omo a yedi ye no mo ka se na ndi dwa to so futu nyina omo na mo ha betu afrobu sa omo asam ni ko benya no munim A to Z ogitu mu wo bosom panyin nanim sasan ogitu press abema bema ni na da bema no ye ni bibi no aye Dennis no o ka se sa da no a particular day na ukopie so no na Dennis are no I say no because asam no hokra me bom kro we no so obetimi a o musa se bosum panyin busa ne se o asem busa me sam prensa o so oni asem busa bosum panyin busa no ede ina si ho kwan se ye beda ne dua no eja de sia kasa no me se edua ne de
ɔne bɛma mmienu ɛna bɔ mu dua nti bɛma no ɔno no sɛ wobɛka ya n'abusuafoɔ bɛka sɛ wɔkɔfa bɛma no mmra wɔtwe nkoto sɛ bɛma no atu kwan ɔsɛ bɛma no ni hɔ nti sɛ bɛma no amadeɛ a ɛma ntimi na aduama no nye kɔsɛ yɛawa nipa mmienu na so a ɛkura no na wo sesi a wo ba ɛkɔ mfie mmienu asɛsɛe ɔsɛ wo nyaa no ɔba a wo ne ne teɛ wode wo ho kaa ne di sɛ nana sɛ mɛtuma yi phone ama abɔ record metaa frɛ no anadwo aduane baa no kora kyerɛ no mefrɛ no sɛ abaa bɛgye sika na yɛ aduane na ɛdi na ma bidi a ɔka kyerɛ me sɛ me mabɔ ne dua sɛ ɔsini fie obi a me ne wɔ ba na sɛ phone no koraa phone ani dum a na sɛ akwa no yare a ɛbɛyɛ den na ɔbɛka kyerɛ me ɛnte saa mu sɛ sɛ memani sika sɛ ɔnyɛ aduane fa mmerɛ me owie aduane no ɔkyekyere de polythene bag m ɛde brɛ ɛba baabi a meyɛ adwuma ɛbɛgyae aduane no sɛ mefrɛ ne ma sɛ ɔmagya aduane ni sɛ menyɛ akora sɛ bia meyɛ adwuma memɔ fie hɔ da na woyɛ aduane na wakyekye ne polythene bag wansoa ne nkunuane nkunuane wɔnɔtoɔ no nkunuane awura mokɔ ɔboso mpanyina nim wantoa no wokɔgye to mu serɛ adwaatoa kyerɛ sɛ owura no na yɛ agya mepaakyɛ boso mpanyin no wɔtie wɔ meka no kora ne paa de akyerɛ ne dua yi sɛ adeɛ no menyɛɛyɛ no a wɔfa pan ɛde kasa ɛde ɛbɔ mu wɔ antoa hɔ no ɛnam sɛ mɛyɛ nti ɛno kora deɛ kyerɛkyerɛ nti ɛyɛ agyaa ne ho ahina ma a wode kɔyɛɛ sɛ wonyɛe no sɛ wayɛ no ɔde pan bɔ dede kɔtire bɛtire ɛna asɔ antoa so nyɛ w'aduane ne ɛni na nyɛ w'asɛ ɛnam sɛ ne sane kyɛ deɛ sɛ woabɔ me dede ɛwɔ kurom ɔde a ɛne ne mɛnyaayɛ sɛ ɔne wayi kwan wone hwan na yɛe mene Dennis sɛ ɔne wayi kwan no ɛyɛ nsɛm ha top coat roofing ɛwɔ Kumasi Akoko Spares Barekese kwan so yɛyɛ #1 roofing company yɛ asabere yɛ a yɛka sɛ opɛ highest quality roofing products a ɛyɛ top coat roofing yɛ nea ne yɛde aba yɛ nneɔma hote yɛ nneɔma yɛ paa yɛwɔ shingles Euro tiles standard sheets alusing KBR ɛne alusing Saflock yɛ nneɔma ne yɛ paa o sɛ yɛbɛbɔ na yi so koraa na sɛ wo ho nso ɛbɛyɛ ne nkakrakra na watuatua ne nkakrakra why Momra Yakache na ye mamo the highest quality roofing products. Freyen was 0554 316 281 and 0502 711 904 Yene Wonkasa. Caristic Ventures Yensaso and Zahara Mestane Zahara G capsules and Namo Abba Yenuno eye. Eye nemu yadia hu adwuma na eye nom topa ye na no nsuo no fa nsuo ne nom ne topa ye no na nemu yadia amanka bone aba wase be me nsuo bi gugu firi be manimu epiepie odwonso a ne mu hyehyew oba neoma bi aye sa akatoa sebe esisi si uba so na epie firi uba mu ensansa esisi uba so na oba ma ho ontohwefa ho no senefa ne nyina Zahara Mr. Zahara G capsules be ye ho adwuma be ma sebe waye mre wo mpem no o mre dwo no efiri baabi efire de efire no na Zahara man capsules ebe ye firi ho sesisi yade na amamre dwo na ba ana waye mre wo mpem a pe Zahara man capsules baabi eto no bi awram de opebodin 0246 348334 and 0248 569335 police ni na duro no imbooster ba mixture enu nso odwa so sabre unipadua mu nhyeda nye wiye emukura ya wo ya liver ni kidney problem iwanya bi esikire yade ya wo so wo kokko ebo pim dem yade wakoti bi wo bre pe police ni na duro no imboost herbal mixture nanono oba OTEC fia obenya bi baabi eto no bi an okwa kasa me pe police ni na duro ni bi imboost sharp herbal for ne diaba freyen was 0246 208496 21st clinic we obi asiatica how woto ase wanantu ana wonantini entini mu twetwew enioma nkoyie mawo sabe oba 21st clinic a ye hwehwemu hunu de baaye eno ho adwuma titire de etete ye be ye firi ho amwanyu ahoto ena se yade bi di wunya wa prea se nka abesa na nkwa bra 21st clinic wate ye wokumasi ahwa ye ne total filling station di animhwe 0540 311 311 eya homa na abawe se obi de krono to so na krono no omo ya
enam se nipa ne de ato so no wagu w'anim ase wo hunti no ye gina no so ahi so de kobokro no ana ejamba che we de sunu kro no na sunu we dabi wensu ye die sabe mo fanche wo fawo sunu kro no ana sunu we dabi we de be man de ne ho kan bra wo ne be mate wo na kro no ni we de na nka no ohye se me se be man afano wafano antoafwe wo se me nyei enti wonye ya nkanya oba bi na abetra adenti na anya ye na akọ ye ma Dennis so we se enumguase na ogu ye no edoso na nya no kra na enso ha wo side nam mesi papa pa go ogu mani ne ton a waton me no ena me se ade me nya ya waton me de ni afi kra na wase ma adwene meye amobi ahu se ma ye ti wadwene sei ye no ne ma wo ye ai Dennis won ne da dodo sei ba ko pe why 1 round ana se 2 ana 3 oda ho ma de chen Dabi Asem Beba Dabi wana ho amade anya eja na wontumi mbo adwuma nti na ma wokofa Dennis ana emesi enumguase na wogu mi no edoso enti eja de otumi bo na adwuma me ba this time me obo adwuma mi sise npa de mi mpani biem opa aduan wona adenti ne yese kofa Dennis bra ne na ne duan na nkofa ne mai Dennis me ba no me call office one yeso o ma ho e na ne master panyi pa no me fe o so no wo night ye friend Dennis dia ende mi nim ne kan otehe se pa first not say tafo se so tu o de amintime nchire Dennis a wo ye Zoom police na wo ye Zoom adwuma e wo Kenya ase kwa abre Kenya ase se utie ana se mpanyimfo a mo wo ho mutie a se ye wuo ne nkwa de edua bam be ma ment na ho na menka se o ye mrantesem yesi bra na ye nyina ye nhwe masomdwie ndo ye na no ye ka senka bra ha enti Dennis kro no ye to nsafrew wo de so suro so obekwa nto abosompanyini nanimu a bra OTEC ha na ye nyina ye nko na ye nhunu kwan a asomdwie be ye adwuma okay ewiase agosi sa bewei ubu aya na ye medepa wo se ya bani ebu ne sei abusuafo ya tete abetia na ne cha no Dr. Xavier Asem kan kire mo se diabetes na aya wo no enye wawie ya no osa na adokro wo no enye wawie ya no typhoid no ye adokro wo no enye wawie ya no woda na wonsa ayetitriti enye man heda enko yiye obi ohoduma wose me yade no na de bekọ wuo mu wose da bi Dr. Xavier say enu nti okofa Xavier food wode abase bra na beji bi kodi na wodi enu anu no case da no obi ani asem na ebrebi me kai se yede mu di nkomo bi ma ye ka se enye obi aba beso yasene ama ye nuane ye de aba no kra no sese omagbo ekukuba ya je se enya asem ketua ehwemu no akoso ama sese no mo san so de niema maako edu ya yade a ahinta nipa aba be ka ho ya sese na ade no akwakoye food supplement wow aye food supplement wow wode aduane I tell you enya asem ketua na dance ye ho sure papa bia wonya bie na busuafo nyina apo no wo budwane gya no ne mfi ayi nkrampan sei yade de ma ne mfi yi nkrampan e ma ne yiri nkoa na timi kwa no ho na nhyiranka nyame sei obagye saa aduane bi kwama ne kunuma ne di ye no na wotwe miensa pepepepepe wate agina wow wadi ho adanse ye enne ye be kwane akwakotie saa adanse no na ansa na no mama memfa Dr. Xavier ahoma no entudwa se wo hia na wafre no na na di nkomo ahoma ne de kan ne ye 0577 201495 0577 201495 the toss one in ye 0555 789698 0555 789698 na obi hodma no wa monone opeso ne edi nkomo wa abefo kwantempon so na odwuma di amanfo tie o anano amanfo frefre Holland fo frɛ Italy fo frɛ German fo frɛ so problem so anya sam ketua o uma ya ene obedi adanse wa se obi wo abrochire ni kunu ya bi wo abrochire wono na aka so obi abeto bi akodi ni hodom na ade ne ye de ono nto bi wo Ghana ha no oni na ya de ne bekɔ na mi hu se in fact ya bi ne kwasem ni madura chiri and so wa monone so na apeso de edi komo bi a WhatsApp na say e bi a opese woni ye kwa abefo kwantempon so a ahma nam de e ma wo no
0243 374151 0243 374151 ene ye WhatsApp line a obetimi ne yedi ngita ho hia bia ye wo kwan ye befa so a ye de bebre wo hodom no mo so mo chire mo obenia enya sam keto akra ya de zo mo ho na ora ba akokra de no o America no ya driver ni na o so da duro so da bia na obo pane maako enan obedi aduane bi okoye ne no ano no ema bi o sese otwini ka wade ne ho waja mpane ne na duro no waja nom bibi o ba bi o enti savior food no master ababe twani nyina mo sese adanse die ba na eba na ne ekọ ba bi o mo se yate association diabetes association and I'm say how I know some what association omunya aduane bi di ye na say adanse die de ba na eba na da kuru djuma die so no ye be bia ahoma na tum na amanfo ankasa fredi hu adanse ye maami obedi adanse ye na no hu me was ya na me no se bia mo hye da koma nkro bi zika say omumra me mabra bo mo so omra me kasa na me afepa na magie di se ampa ento wa da anti mazeda ye chewe buru eti abako na yakwa akotie adanse na sensei aba enene na yaba beto aso. All right, etie for Dr. Xavier ya woda Xavier food aduane no wode ba ye no ono na ye ne one na chiame hene ehia wafidie so yi adanse amanfuo die tie bi Midnipa de mama ya do jache pramso. O matene nka me kunu wo faase bi e wo abrochire e na papa no da ho no obusa me se wo hyiare na me se yakoche ke yesi wo bi e na wo ka kire me se ene memra adweso ho na me busa ye be kire me enti wo ka ye mantran so kura na ese mo wo OTEC ti me ba ye na ese papa no kofi na me di me ka to ano no kwasem ni me ko no papa no na omo so omo gina to pramso hospital na me se me mpene ma omo nyene nto ho na me ni obia e na me di me ka ba mo ho me ba Xavier ho na papa no ma me dro no chechim se de misinye na me de ye no na papa no wo so pa chesenti na omo se wo hwe ase kura hwe na stroke de ne ho agim no kwasem ni na ama na fon o ho na na ase nyina taatai wo da so re na nanu apagya afensan bi ase gugu no ne ade but nyame ya madoma me ba ya me benya adro ni bi na odi ya me ko ye no de ti se kokoko ma me de ne ma me de ka ho na me be ka ma papa no anopa bia na maka bia ma no odi ya na me de bia se anwumre no wasa di wo koda no odi no wada no kwasem ni me di adro ma na ko mo gina to pramso so but ma mpane enti ya ba ya me di aduane na ma papa ni di ye no ne na ase papa na ne mfi odwonso san wo gina ho kura na dwonso ne ba na o enti wo gina ho ba wo se wa dwonso na ne ho nyina afo awurade adom menye aduane ne bi ma ne di ye no se sa na ase apagya ne mfon ano afon ne nyina wa ye kama di na me fi se bia obi kasasa na ye bribe ne bia nka mo de ama no na afa mi ko wura mu no na me hu se enye bribe na mo de ma nipa no na mo se adro no eye dro pa ye aduane pa ye dra eye aduane no kwasem ni magie di pa se me hu no bi da me ko wa faso wo Germany na wo se na dan fufuo me ensa na free Germany no wa bedi aduane ni bia omo nyina ho ato wo mo eye ampa me so me di bi ma papa ye ni am hu se ne estie enti aduane ne de eno kwasem ni nyame animu ni se nye ahokira asem de a e wo se nka wo bedi a wo dia to aso a na je se yare no atu ase kura enti aduane de magie di do na ye aduane no magie di pa wonya 60 mu so wonya bie be 4-5 years ye de na to aduro so san e kura ne wo tema na ne wo rafe doctor ho na ne wo wa no aduro ya na batika aduro ya ti dala ye ko ya mi mama na ho na ko mo so mo de ne beto pane so so awurade adom pane o aduro ni nyina wo di aduane no wo no bia bi enti magie aduro ne di pa no wontimi nante aya na nusu bire no enti se nante pa oba nante ka se de wontimi nante enti aya na nusu bire no odwon so sa so na ade ekya gise me man aduane wo kete no so because wontimi sore ansa na maso no mu de na ba obedware kura gise me kutakuta no makodware no ese so awurade adom no antimi dware enante mabaka se me mani di aduane na 4 days me ko check 4 days na ko check na je se abofom kura yese di tu aso 4 days bi me se ko check ye no doctor na ka busa me se ehine fa na me nya adro ma na yi ne ba fom sa na me se enya adro de mama ya aduane adro na me so mo de afra aduane na me de ma na di enti doctor na kura aye no nwanwa de mo bram so ha asise yare na bi wa ha pa
bi wo pramoso ankasa a wo mo hu kurokura wo pramoso ti se enka motimi ba ha nka megire madi ane mo aka because enipa ehunu amana enya yare a yare papa se wo se ye nipa kura da be sorry na ba shit bibia say na gise wo yi niam hata wo si niam no na enya easy sa enya easy ti aduane de no kwasem ni magye adi eye bebre ye kofom bebre energy eye no krepa Savia na de eye wine because wo mo de adro ni nam e ma ye to na ma to adro bebre ana minim se sugar na se na sugar na na ebubu na gu ho 30 years mu na mewreye enti na minim se sugar na se ebubu na gu ho no kwasem ni enti se ka se ni adro Savia ho de mimi gitum se adro Savia the American Dr. Savia na se Ewradin Shira no pa because na me hwe atiti na me wo mu na minim se me last stop pa na me wo mu no because se eya wa itimi kun ana bi kura na de stroke abrew enti na minim se adro ni babia because adro amagia no enye easy a me nya se adro wo ya atiti na me namu no masia no pa nyina Awurade adom eno afiri ho no ti me ka che Dr. Savia se nya me sura ne bebre na emom wo a wo sa yare wo abi kisa Dr. Savia kwa na ebetumi asasa yare wo ya ma wo se nya me adom eye efise kane no na wonti me sore adidie kura na eden ma no se wo dakata so kura na wo preduane na de adro no so de wo mo ni se wo koye se adro no na de dikan no wo kire wo ma wo tuatuane ma ni wi a wotimi di bibia wo di bibia nti se wo didi normal a wotimi di aduane bia anya nso bebre ni we anum we anya se no enti sa kura beginning na em se wotua bibi kakra bi na wo di aduane ni wi a wontiri hwe a se nyame adom odi bibia nti Savia de diabetics for ye nyankopon se bo mo cheche free so se be ka tro se denchema wu a echenye bia ni ho asempetia papa bebam na ahoma no ma memfa ntodwa na momfrem 0577 20 1495 0577 20 1495 your toss one is 0555 78 96 WhatsApp line is 0243 37 4151 you okay papa doc so brabu bi na mimbusa we dey 30 seconds bi pe ene amanfo akasa mawo eye magic bi na yusu ana fi se wo nwa ye hu o yeah Nyangobo ashere ho ni mwonyam sure mami ya wodi adansie Krobea wodi nisio pa mama ne ba me ho mama pa se no ka se ni kunu bank manager retire ye for so no retire na me yade ye nti one month as me ni ono one maton anye ye na busuafo apo pepe se wono nti na wa ma na anhwe won enseni se be ma na esade a wonfa asam mamina nisio waka chere mi wura humobo doctor Savia humobo ai me se jai nyankopon ahwe wa wie nti jai sure aduani me man bie na otumi enu atumi ansa papa na ahye trase koda nyame ase Church of Pentecost sure promise okodi adanse am se wo hunu afele mami wo hunu de wonye wa bre papa na ne mfin kase nyina utumi kan na chiri oyese ya na chiri nkase na utumi kan why sa abo bia why basa in fact enti ni kunu nya hodin no mama no hunu de wonye me se ade a we ni pa bia sikolo nsamba mse nko be damase pa hunamu na se pa sure because sen aduane sia ya ma no me giri se one more manya de se ya se nyina no no na mse nani age kese nani age pa enti we no akwaya se enye obi a owo diabetes nko akora na se wedie David o ni pensia won no busme so no ma beje am se ya de no emi abusua mu a na ejina wadua na obedi so enti de bi wo na abusua mu no betima baso betima anya bi na wonso wo se wudi a wo de bi se obusua mu a wonya bi da ebo ho ba ifiri ya de ho bo ba finye le bi nko a ya de nyina ya pomtra bia ni ankasa nso Dr. Mo, kwasifa number ni tude. Yo, abusafo yes also Dr. Ahmad nie momfa na momfre yen 0577 20
1495 NFA 0555789698. Okay. Enti eno any savior food no enhoma wo befre na woni savior doctor himself enso akasa na wonya aduane ni bidia ebeboa wo pa akra ya Krobea Asante awia ye tie wo Jacob Krofrom Toronto yemfa odwumadie ni niagro na ya Krobea Asante ahafu mem ena me medin di kofiado me nso mewo ya yenso ye tio ene ahafu memfo nyina ye chiachia mo sa nso na ememman hini konti hini na yaw safo paswampa awiai nana onana memwaha afi memman hini no ankasa awiai yema wonso waha ene awiai ana ye important obade Bram yo akra medase echietiefo nyina na asem wada yanimu a efa eye abawa na obi ene eja esi akoye duabo ne dane akoye duabo eja asese be ma ne kan awura ehu no omu nyina aba ye be dane akra ntira mama to nsafre boy no sa ti be obi an omra na senia dwume asem no tie no de asem no de ensem wom na afanu ni nyina omu mienu nyina obi ayemfumso omu mienu nyina obi enu wetimi fa akwantene so enke ba ye yes nipa asomasi anya ade na enso so we asomasi de waya ade kakra sei ni sei ba omu mienu nyina de bimia ba yi ka se ode to ne so se sebe wa bo adwama ye nti okobo ye ne de ka so akum nipa na nkum nipa na nti okokum nipa eno de enka okra nto asomu kra ma onyina ba bia nka bi da se ye ka so wa yi sei na wonya ya ndi me ya sebe prebiasa oye bodani sebe bodani na aka so boda mo no obe na boda nse matere o yese me yamfa to so na mane nya ho na wo asaya bia ka se da bia no ka se ye gondompo na wo twa to ne so na emo se wo ye bibi ne eka na wo se adu nti dia ne se wa ye krado se na be ye dada enti anu dia enka ho kra ni so nyina ba bia eka biewo sa na eja so oba wo dia no ade die uko hunu kwa bi so na se wo mpa no anse waja na uko oba wo pe no ne dia wa ye no ho ade uhu no ebra wo ye no ene na ope no wotu badi no na wo de ho ade ya ka ho na adi mu edi se bia wo frɛ be ma ne se ye meje mpata ma no a me ka kire agya se asante amamre mu no wo je oba ho ade ye nye mpata ma mu mi eri nyina mpana na motwe edi se mpata ni ti no se be ma ne mra edua na obo ye no ma hu ba bia be ma no ho mu a edi be ma ne ma ya entimi na ne bia wo se nye onua be ma no na afu onua be eno no a se wa fa be jida what do you have money on your family? Go carry. Inti no ba na. So we na ba na so no nyetini. Wonu ba no be kaso no say minim say oni kuru. Ana me dem ne koda ya ebia no ka ho. Ebia na ma no kan. E de wo akoda mu. Enti wonu de wono wo ba mu a enye ye. Ensi kwan so wa menti entimi na bia. Enti wonu opani ni kan de. Won sana bi ne nya bi. Se patenti dia. Se wo ya oba anwa dia ye nye pata endia no de eyem platwe na mu nyina amotwe endia no onfanso o sa tenu ti dia ni na be ma no enti wo de me pese me ka kire jaja ni se o be se akwada wo mo ntemu se be ye dua banzo so enya mo na mo ani o enu aka se me na me ka se me ku no me nya nku ni dia wo mu eye dua bo mu asem na wo bo ato wo no efi se o se wonya onfa wati da o se wo afa wati da elisa be dua no ebetimi anya na kunu kuna para no be ndey hwe ne manum nu aka na won fa we nye nyina so na won nyina so no mko dari bia no anya bia wone nada so no na se won pere na be ja no a wo be wa ne so na ko ye ne wade na edimu na obe ye wo dia na se pania wati fie duru sei na dua bodia wo wu a wa wo sei papa ne ma no pani no ni papa nko ba kokora papa ewu ene sei wo wu a ajanka abam awisi abam nkwara no be wo wana Okotu na ompe na no ane se Krobea bi enye duabo. Enti duabo ne de opani no awo so ohwe no okoda ne no ojai se gise ayi ba gise wa hwan ba gise wa hwan ba no. Wo ye na nle nya asem no obodua no. Enti obodua ni wi a gina so ne dane opani no fa ne ntu nkwada no. Ne nsuo no kra no we yem se obea wo nti no. Woni mo mo e na wa ken. Na ka wa se fa December wo.
5 December New Year and I did na efiri na ekoya na otwi ya yewo mu ya no ye betu ye nipa na wode mu akọ aka ho ni yakọ akọda ni dua no nti won fa na ni musa omo je bi omo je be abo dia ta o tama na because for me I oba we on I'm telling you I'm doing me say oba we be busu ni a no pani mo de 70 years wo so na kazu mu de bangade wo se mu de bangade na so bi ni de ja fu ko bia wa ti de duma I didn't let man. They don't have the Mecca. No. Mebra ne so aname ko ewiase ba ma beye bi na wa meye ni nyina studio ha hiti pa Asem ketwa abaya ne se nikuru na bodua de ato ne ba so be ma ne se be ma no ofa no ne se be ma ne ba nsa no adane ne dua asem no akodi anto abosomfo anim se ye hunu ba bi asa asem wei to ansa na wotwi akwa awie because said day Obani says the feelings of Solia onom dia. Koti. Erazo feelings Solia onom dia. Menu go koti. No dia da. We did the Krobea nana Yaw Asante. Yentena se wo fom na ye hunu baabi a ye ne abosomfo ne beka bom. Sunsum asem dia. Onum nyimfiri ho e ma asomdwe mra. Sa ja pene yira omfa. Onko ye ne ho ade. Ompenso a onya no e ma ne nko. Nana mpofo berema ne obade a chia me ote wonka yataba apostle na nadwo adoma chede enso manage program yi hye ma me de baba somwe Yehowa ya adomo ade aka akire bia nyame boa akina ye besa de aba na wudi de Ahmed oti Kenya ase Ahmed enyema ne nyansa wudi de Ahmed ya wudi Kenya ase menyema ne nyansa Ahmed a wunim onyamios ya mawo free ne kosi wukwada odi Ahmed na oni munyami osa enye mane nyansa ai sorry so much abrim formra